Ɛhe na ofiri baeɛ? Kasoa. Hwan na wɔrebɔ ne konadu? Kwaku Coleman a yɛfrɛ no Andy Cole. Wasa bɛkwae. Kɔɔ! Ɔda in ahemfie. Ɔbaa pɛ te sɛ yi. Madam, mmɛbɔ tɛnɛ bia wɔ ha. Bue w'ano. Woba yɛ show yi so a, yɛwɔ Bible, Qur'ani, Abibifoɔ kosua kasa prɛko. Bodua ne cross. Wopɛ deɛ he? Ɔkɔ yɛ asɔre. Bethel. Owusu tabiri Bethel. Mama ye. Aha mo kyi asɛ yi. Bethel mo nkyi ee emegu mi maame anim ase. Mo kyi asɛ yi. Mama ye ma vaida wobɛ wobɛ bi abɛte atom o kwaku ma enu wo nua baa wabɛte atom wɔhunu asɔre nkyea yo fa nsa nifa to so ɛ na bɔ odin ɛyɛ me ɛyɛ me bɔ odin ɛ Margaret Donkor me nsa da Bible so nsa da Bible saa asɛm a meka yi saa asɛm a meka yi nokorɛ turodoo nokorɛ turodoo menni torɔ Boa me. Ɔda. Nai ma asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Yoo ma anɔpa yi deɛ bɔkɔ. Na me wɔ Kumasi ha a me tɔn eh, nsuo ne drink. Nti ɛyɛ na madamfo yi frɛ me sɛ eh, wasa wasa memmra bɛ wasa na ɔmpɛ adwuma wɔ hɔ ma me. Na ha adwuma no a na woyɛ no yɛ apam ne yɛse me yɛ ma wonyɛ. Ma daabi. Nti na ɔse gyae deɛ woyɛ no wɔ ha no. Na bra wasa galamsey ase meboa. Ɛhɔ na ɔbaako hyia coal mine no. Galamsey ase ɛna kwaku coal no ɔbɛpia firi hɔ. Ɛwɔ anim yɛn hwɛ. So ɛ. Nti mekɔeɛ no mekɔeɛ na mekɔ mekɔ mekɔhuu madam bi. Nna ɔse ɔne me bɛyɛ adwuma na ɔnoa mo na me ne no noae. Ntsi menoa mo no mu no ara na Blair Andy Cole no ohun me na ɔse ɔne me bɛtsena. My lady waben o. Waben Ɔne me bɛtsena papapapapapapa. na ɔaware me. Order order. Ana meka kyerɛɛ madam no na madam no se bra no koraa waka kyerɛ me sɛ waka kyerɛ me sɛ ɔpɛ wo na me bra no pɛ mmaa dodo nti na me memmɔ wo amanneɛ no na mesi aha. Na me ne Brian wɔ hɔ. Nti me ne wɔ hɔ ara da koro bi. Me ne wɔ hɔ ara da koro bi. Order in court. Order in court. Bɔkɔɔ. Hey, hey. Ei, ei, kyɛ sɛ. Me ne no wɔ hɔ ara, da ko bi na ɔbaa adwuma mu hɔ. Wokɔ akɔnoa mo ntelɛ adwuma de ntelɛ daasɛn mu twitwi ntelɛ nyinaa mu ntelɛ no emu deɛ yɛabie mu ee abli dɛ ngo abli dɛ ngo abli dɛ ngo esi mu agyina mu. Ei, na ɔmo kɔ a, ayɛ adwuma agenda na ɔmo de kɔ anaasɛ aha? Kasɛe. Na wa woni wo nwale da? Mpakyɛw maware da. Wawo sɛe? Mawo baako. Eo, ti na wokɔ no wokɔ pɛ kun? Mpakyɛw daabi. Mm, kasɛe. Ɛna me ɛɛ ɔbaa adwuma mu hɔ. Ɔbaa baabi a me me ne sista no yɛ adwuma no. Nti ɔbaeɛ na ɔkaa sɛ ɔtɔ ɛɛ kosua. Na mese kosua na ɔse ae ɔtɔ kosua baako nti sika kita na ɛyɛ 20 cedi na mese kosua baako 3 cedi nti menya nsesa na ɔse menyi ma na meyi maa no kosua mono meyi maa no nso baabi a na yɛtɔn adeɛ na gata bi da hɔ na meyi kosua no ma no na ɔde faa ɛdan n'akyi sei ɔde faa ɛdan n'akyi na ɔse ɔkɔgyina gata no mu na ɔde bɔɔ me dua sɛ ɔde kɔ me ne bi ɛɛ ɔfrɛ me biribi Me ne baby na ɛwɔ hɔ nti me na o me werɛ fi ɛɛ bosom ne ne Ah! din me werɛ fi ɛɛ ɛɛ bosom ne ɛdin a Na ɔbɔ ɔse wo pɛ no saa tam no ɔne wada mpakyɛw ae ɔne wada wie ae wɔfa ɔbaa wokɔɛ no ɛdii sɛn na bra ne de pasɛm bɛtoo w'anim oh mede bɛyɛ 3 months. Ɛna ɔso ɔpɛ wo na wopeneeɛ. Na ɔde kɔɔ ɛyi gɔta no ho na ɔse ɔne me na ɛwɔ hɔ nti sɛ menim na sɛ mekɔfa bɛrima biara mekɔ a bɛrima no hɔ a kaa mfa me mmɔ hɔ ntete me nam. Facebook no ate koo wo deɛ no kɔ check. Kaa mfa me mmɔ hɔ ntete me nam mama busuafoɔ koraa mfa nya ɛɛ ɔde shovel na ɛbɛsesa me. Ah! Na saa tam no woayɛ no bɔne bi? Mepakyɛw menyɛ no hwee. Na menyɛɛ no hwee. Mm, boy. Nti ɔkaa saa na ɔbae na mese ah Blande menim sɛ kosua saa adeɛ wei na wode bɛyɛ a nka mantɔn ama wo. Na wo obi a waka kyerɛ me sɛ. Na kosua no na ɛyɛ mono. Mpakyɛw ae. Mm. Obi a waka kyerɛ me sɛ wopɛ kosua Saa tam no na wada ahodoɔ sɛn? Na wa awɔ mu aa. Dabi bɛyɛ mienu pɛ. Mienu nyɛ pɛ sister. Mienu nyɛ pɛ wokɔ ɔbɛkɔ one rounds. Ɔnkɔ rounds baby gree. Rounds baako na ɔkɔɔɛ. Asere. Ewa. Aya. Yay. Difoɔ. Ewa. Aya. Ankɔ rounds baako. Ɛhu. Ka nokorɛ kyerɛ wo maame na tutorials yɛyɛ bi akyɛ anaa. Me dabi ɛnyɛ baako. Ɛyɛ maame mi nim adwuma no mu plans galamsey ni aberanteɛ sɛ sɛ ne pɛ akyi bareɛ ɛkyɛ frag a ɛsi ship so tatatatatata ɛne nkwasi atopa yee ɛmɛ ayo ɛmɛ obire o awurade awurade ne mo boafoɔ ɔbɛsoɛ mo akwantimfi wo a wobɛyɛ neɛ tene no Ei difoɔ ɛyɛ asɛm o hmm. Wo ne ɔbaa da mmienu pɛ wonyɛ ne ho adeɛ kɔbɔ dua kwasi asɛm sei nkurasefoɔ mmarima nkwasi asɛm nko a kasa hmm. Nti na ɔbɔɔ me dua sɛ sɛ mekɔ bɛrima no hɔ a ka mfa me ma ɔntete me nam na obi ah! Anaa na wate sɛ woanya mpena anaa? Mpakyɛ daabi. Mm. Na m'abusuafoɔ koraa ɛnya bi nsa. Na me sɛ, ei, Blandy, na asɛm yi a woka yi deɛ. Nti mebaa fie na mefrɛ me maame wɔ phone so. Na me sɛ, ma, Blandy wabɔ me dua o. Na ɔsɛ wabɔ dua sɛ sɛ, na me sɛ wabɔ me dua sɛ, sɛ me me mefa bɛrima bi a na mekɔ ne hɔ a, ka mfa me nhwe hɔ na ɔntete me nam. Na me maame gye ne nama na ɔfrɛ no na ɔse Blandy, me ba no sɛ wabɔ ne dua. Na ɔse ma memmɔɔ no dua na ayɛ sɛ me meka ama no asuro na wayɛ ayi na me maame so ɔtoo n'adwene na ɔfrɛ me maame frɛ me na ɔse bi me ne no akasa ɔse ɔmmɔ wo dua nti wo deɛ hwɛ no na mesi yo nti wo maame sɛ hwɛ deɛ nte sɛ woyɛ deɛfoɔ mpakyɛ meyɛ mfante kuro bɛɛ so mpakyɛ Wokɔ Cape Abakrampa. Abakrampa yoo kuku akurum yoo kasa yi. Nti ɛmu naa na meyɛ meyɛ mekɔɔ bla ne fie a meba nti meba na mehu sɛ. Duabɔ ne nyinaa akyi no wosan kɔɔ ne fie. Duabɔ ne nyinaa akyi wansuro anyae mpratwe ne toa so. Kari wɔn kari wɔn. Ɔbɔɔ dua no akyi no. Ɔpɛ ɔbɛpa m'akyɛw sɛ dua no a ɔbɔeɛ no, sɛ ɔrebɔ ama me masuro. Na mekaa sɛ, Dabi, ɛnneɛ me ne no ntena bio. Barima a ɔpɛ duabɔ deɛ, me ne no ntena. Me ne wo ntena. Na mekɔ, m'adamfo no a ɔmaa mekɔɔ hɔ no, mebɔɔ no amanneɛ sɛ, Bla no, me ne no ntena, kyerɛ sɛ ɔpɛ mmaa dodo. Ɛnna meyii me bag na mekɔɔ m'adamfo no a ɔmaa Na adɛn mekɔɔ saa hɔ tam no. na woakɔtena Andy ne dɛm? Aha na menkɔ tena hɔ na mayi me me ne sister no na ɛte sister nso aha adan a yɛ yɛ Adwumayɛfoɔ no aha mu. yɛ wom nti me na meyi me bag na mekɔɔ madamfo no hɔ nti me da biara na ɔbɛtena dwam hɔ obi ɔbarima bi bɛtɔ aduane koraa na like ɔne me seresere koraa na ɔbɛtena ɔne ne bo afu na ɔkasa na ɔkasa ah ɔtena me ɔtena dwam hɔ ara ɔtena me nkyɛn ara fira no sɛ mo no bɛsa Ama wayiyi nneɛma no. Na mo no, na motɔn no anɔpa anaa anwummerɛ? Yɛtɔn no anɔpa kɔsi anwummerɛ bɛyɛ. Na ɔno ɔnkɔyɛ adwuma? Bɛyɛ fɔ. Ɛna ɔbɛdi sɛ bi w'agyapadeɛ ho prosi saa? Ae. Ɛma agyapadeɛ ho prosi saa? Ei, ei, ɛni emu wɔ dɛ. Ɔbaa pa, gyama emu wɔ dɛ. Fɛntini deɛ. Abɔe. Hmm. Ɛna mekɔɔ me madamfo no hɔ. Nti mekɔɔ madamfo no hɔ no, ɛna ɔbaa hɔ. Na madamfo no bisaa no sɛ, sei ne sei na maka akyerɛ no. Me maka akyerɛ no na ɛte sɛn? Na ɔka akyerɛ no na ɔse, o daa saa deɛ na ɔyɛɛ no deɛ, monhwɛ na wanyɛ biom. Na yɛn nyinaa yɛtwaa so ara na yɛn nyinaa da so, me ne no wɔ hɔ. Nti me ne no wɔ hɔ ara na, da koro me ne no da hɔ ara na, mehu sɛ Na obi. saa tam no wadane dua no. Wannane dua no. Ma me mpakyɛw no nnane yɛ. Ɛna wosan ne no kɔtena ho ne no da hɔ. Ah, dabi, case bi sɛ ɛsɛ deɛ pam no na ɔkɔwu. Ah, Duabɔ nte sɛ no wansuo wo san ne ne da dɛm woamena ana ne dua no yoo ah Nti brɛde meyɛɛ sɛ mekɔbɔ ne wo a maame wode manya yɛ menya kɔma yɛde. Ne maame mekɔbɔ ne maame amanneɛ na ɔse ne maame yare nti sɛ mekɔbɔ no saa amanneɛ no a ne ho ɛbɛyɛ ayi nti mentwɛn kakra ansa. Nna me de me bo fuiɛ na mekɔɔ ne maame hɔ na mede kɔtoo n'anim. Na ne maame koraa ɔsuiɛ ara, ne maame suiɛ ara na ne maame paa m'akyɛw sɛ mma memfrɛ me maame na menka nkyerɛ no. Na meka kyerɛ me maame a, saa asɛm wei meka kyerɛ me maame a, ɔno Andy no ne ho bɛkyere no. Na mefrɛ maame wɔ fon so na mede maa no ɔne Andy ne maame kasaeɛ na maame no paa me maame akyɛw. Na deɛ ɛka te na me eh, Andy no n'akyiri ba Sɛ nso ne sista na edi n'akyi no, ɔyɛ kɔmfoɔ. Na me yɛka kyerɛ no ɔba ɔba abɛdane ɔbɛyɛ obi adeɛ wɔ hɔ na yɛde asɛm no too n'anim na ɔma ɔkɔtɔɔ akokɔ ne kosua ne adeɛ de baeɛ na ɔdane dua na ɔka kyerɛ me sɛ ɛɛ Andy ne mpata me ansa na wabɔ me dua ɛyi wadane dua no na ɔde me akɔgyina owuo ne nkwa nkwa nta nti ɔmpata me no ansa na wadane dua no ɛnna ɔmo ɔdaneeɛ no. Ɔkɔtɔɔ kosua ne ayi no baeɛ no na modaneeɛ na ɛndeɛ wampata me na yɛsɔreeɛ na ɔkɔɔ fie na me nso Sister m'ani aha asɛm no o Ɔkɔɔ eti fie na me yɛnhunu nso deɛ ɛwɔ mu na Ɔkɔɔ fie na yɛnto me ntwene bɔɔla bi so me ɛnwene nso yɛn mekɔ bombokrat case no. Ɔkɔɔ ne fie nti mewɔ hɔ ara. Da kor bi, mehyɛ dɛm hɔ nom a na metsee sɛ obi ato ɛboɔ. Abɔ dan no. Abɔ dan no, ɛyi, main gate no mu. Pɛn, ɛno anadwo o, bɛyɛ nine. Na saa tam no Andy no wɔ he? Na Andy no nso wɔ hɔ bi. Obi ato boɔ abɔ dan no mu, ɛna mesɛ, ah, bra na tie, ɛna mesɛ obi retɔ boɔ, na nipa koro asan ato. Sɛ na ɔwɔ eh, girl a yɛfrɛ no Christy. Ɛna ɔno bɛbɔ owu dua. Ae, ɔgirl no a. Na abosom no, ɛna na ɛyɛ a na medi wɔn ho ya no. Na nka wei wɔn mmienu hwan na esi wɔn ku no na wɔn aso ebinom nso yɛ sɛ wɔn aso asisi mm. eti wo a bɛdi ka abɔ dua no bɔ n'aka wagye ɛno atum. Ayi kasɛ. Nti mesi blind ho na ɛto ɛboɔbɔ den ma ɔsɛ da ha da wo dɛ da sɛ na hmm. ne girl na yɛfɛ no Christina wɔ na ɔba abɛsia ɔpa boa anadwo. Ayi waba hɔ sɛ na blind no ka den sɛ girl no ba hɔ anadwo blind no ka kyerɛ ne sɛ. Ɔnni hɔ, ɔkɔyɛ adwuma wɔ baabi, ɔtwi ɛyi excavator. Ɔkɔyɛ adwuma wɔ baabi nti, ɔnni hɔ. Nso na ɔwɔ kurom hɔ ara, na me mennim. Na mefa so ya na mebue gate no. Nti mebue gate no, mesɛ sister, mepakyɛw, menim sɛ. Wo ne barima da dan mu, yɛreto boɔ, barima koraa da dan mu, Na na nipa. ɔbaa kenkɔn, worekɔbue gate. Aha. Na ɔmo nyinaa asɔre aba. Ɛyɛ ɔ ɔpi ɔno blind no pieeɛ no, ɔne girl no reko, ɔrehwe girl no. Ɛna me nso me pieeɛ na me se ah Blandy gyae deɛ woyɛ no, mempɛ deɛ woyɛ no. Ɛna me frɛɛ sister no na mede no kɔtena nkyɛn, mepaa no akyɛw saa sɛ mennim, mennim sɛ ɔwɔ obi, ɔne obi na ɛte, mennim. Nti mepa no akyɛw. Ɛna megyaa ɔne sister no hɔ na me mesɔreeɛ na mekɔɔ Wokɔɔ me fie. fie. Nti mekɔɔ me fie no adeɛ kyeeɛ no, Anwummerɛ no ara, girl no de ne number maa me. Nti mefrɛɛ girl no na me ne no rebɔ nkɔmmɔ ara. Nti ɔbɛhuu sɛ girl no number wɔ me phone so. Ɛna ɔkɔhuu girl no girl no phone so sɛ me number wɔ so no, ɛna ɔkɔɔ girl no hɔ, ɔkɔ delete-iiɛ. Ɛna ɔbaa me me nso mebɛgyee me phone so, ɔdelete girl no number. Saa no yɛn mmienu no, na obiara nni obiara number ɔbɛfrɛ. Nti me nso me me phone no wo delete a na ɛkɔgu baabi na mekɔ hɔ na mekɔhu sɛ number no wɔ so na mefrɛ yɛ mefrɛ girl no mefrɛ na mese ɔmo ho mɛɛma na ɔmo anya ɔmo no mefrɛ na mese Kristi na ɔse ah sister meka kyerɛ wo na ne deɛ mɛne ne ntena ɔno ɔnyɛ bɛrima a yɛwale no ɔnyɛ bɛrima a yɛwale no o ɛne deɛ wo ne ne tena a sister ɛdeɛ na asi asɛ wasɛm no menhunu anim nhu akyiri Ayɛ nkɔmɔ twan yɛni ada yɛnya ho nsɛm ogu akyire dɔɔso. Mm. Nti ɛna ɔno ɛno na ɛnna ɛhɔ no bɛsen yɛ nti ɛhɔ ara bie ma na ɔsan so meda anadwo ara saa na me yam hye me na mesɔre yɛ ɛwɔ ne dɛm ɛwɔ andi ne dɛm hɔ na me yam hye me na mesɔre yɛ. Na wakɔ kurom hɔ na wonni dan. Daabi. Te sɛ deɛ na watena andi ne dɛm. Ɛduru anadwo hɔ na akɔda. Ee, kyɛ sɛ wɔn deɛ mmarima dan mu tra ne deɛ. Ɛdeɛ na ɛbɛ yi. Eti mo mfɛle adeɛ kakra. Sɛ ɔbaa wa wobɛde wo ho ahan wo dan asiesie mu abie wo pono akɔda wo kɛtɛ so agyere da bi mmarima nkɛtɛ so. Ɛmɛ dabi. Sɛ ɛbaa saa. saa no, ɔde ɛyɛ ama meyɛ sɛ adwuma no menyɛ bio. Nti me. Ɔma wo gyae adwuma no? Ahaa, megyae adwuma no nti na menyɛ baabiara, menyɛ baabiara a mɛda. Nti ɛna mede me bag kɔsi ne dɛm na na me ne ne meda hɔ. Adwuma no nti a wokɔɔ kurom hɔ no, afei wonyɛ adwuma no biom. Woayɛ housewife na ahyɛ dɛm. Ne yɛwɔ mu. Yii, ɔman yi bɛn ni yɛabɛfiri mu, mmabaawa bɛn ni, animguasesɛm ni. Ɔbaa a wawo baako ɛsɛ woma w'ani da hɔ. Ɔbaa kɔkɔɔ cute, kurukuruwa cute, kama. Kɔhwɛ Andy korɔ no, sɛ sɛ na pantan, sɛ aweabo. Kasa. Nti, ɛyɛ saa na me ɛɛ me baeɛ me mekɔɔ me mepagyaa me baage no kɔɔ hɔ mepagyaa me baage no. Sister, wonka asɛm no a mɛgya akwan ne afrɛ case foforɔ na sɛ wohunu deɛ woyɛ a wotiti nkɔ a wotwitwa ani ɛdeɛ nko deɛ na asi. Deɛ asi ne sɛ ɔbɔɔ saa dua no na me me mekaa sɛ me ne ne ntena me. Ɔsan bɔɔ dua foforɔ a wobɛkum so agyi ne first one no woamena anane na asan kɔdaa ne mpa so. Na mebaa Kumase mebaa Kumase me nana hɔ nti mebaa me nana hɔ no na ɔno nso ne ba bi wɔ hɔ ɔha adwene paa. Andy ne ba. Aha me nana. Mm. Ne ba bɛrima bi wɔ hɔ ɔha adwene nna Andy ne baa hɔ nna meka kyerɛ no sɛ mefrɛ me nana na mefrɛ Andy na meka asɛm no nyinaa na me nana sɛ o memfa nkyɛ no na Andy ne paa kyɛw na mede kyɛɛ no sɛ na wadane dua no na mede kyɛɛ no nti mewɔ hɔ ara na meka kyerɛ no sɛ Andy sɛsɛ a woba ha a paapa na ne bo afu ɔyɛ nneɛma bi nti mmom deɛ kɔpɛ dan a woba a na yɛada mu. Wobaa Kumasi nya na ɔsan atoa wo ha na wobɛ ɛbi ha na wobɛda. Ɔtoa me. Ɛna wobɛda me boa. Sister sɔre kɔ nea. Ai. Ah. Maame bi. Yee Ghanafoɔ mohu mmaayewa no baabi a ɛsɛ wɔn IQ no MC bebree wɔn deɛ no yɛyi afiri wɔn adwene mu ɛna wɔn de adwene to no ɛna nam kyɛ sɛ wodwen ho a wonte aseɛ ɛdeɛ na yɛ a mopɛ maame awareɛ awareɛ ntia Wokɔ mama vida asɔre maame wei nkyerɛkyerɛ ne mpaebɔden ba wante baako koraa. Kasa yi sesa kasa. Nti sisi ano deɛ ɛkɔsɛ ne sɛ mebaa Kumase no na na ɔbɛhan ɛdan one year 2000 maa me na ɔtɔ mattress tum na TV na ɔde si dan no mu. na ɔkɔeɛ. Nti ɔkɔeɛ na 3 months na meka kyerɛ no sɛ Brandy, me sister kunu ne kurom hɔ ɔmo di afa ɔmo festival nti ne sister ɔmo ba nti ne kunu ne se memmla nti wasan ne me sika mede bɛfa kaa. Ɔno age wei no ahwɛ n'abrabɔ ɔni yɛ mu biara wɔ abrabɔ no mu kasa. Me kunu asan ɛɛ wasan me lɔre fɛ sɛ menkɔ na me na ɔse yoo eduru hɔ a nti eduru hɔ na me se Brandy mɛkɔ yɛn mbɔ a Monday o na ɔse a wobɛkɔ deɛ a mɛbɔ odua ansa na wakɔ mɛbɔ odua ansa na wakɔ nti metɔ matɔ kosua a mekyi ma me ba no de kɔ sukuu medaeɛ na mesɔre na yɛyi baako afiri so na mese ah Brandy na ɔse bla na ɔsoo me nsam sɛ memmra no nkɔkyerɛ me adeɛ wɔ akyire hɔ. Medi n'akyi ara sɛ ɔkɔkyerɛ me ade koraa. Mekɔeɛ na ɔde kosua no abɔ na mese ah na kosua no kɔ asɛm a ɔse manka man manka hwee mede bɔ hɔ kɛkɛ. Na na sista bi a ɔwɔ fie hɔ so yɛfrɛ no Ataa maame. Wɔn afiri kuro no so asan abɛbɔ odi okuma. Abobɔ me dua wɔ Kumasi. Sista sɔle kɔ so ne sɛ mantumi nni asɛm kɔ sɔle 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 firi ha. Difo adeɛ nkwasi asɛm ni. Nipa bɔ odua bɛyɛ mprɛnsa still woda so di n'akyi. Ei. Nti na meka kyerɛ no ɔde me kɔɔ adekyire hɔ na ɔkɔkyerɛ me nti ɔkyerɛ me na na mesaa nnɛteɛ anwea na mede guu kosua no so na mese ah Landy adɛn na woyɛ saa deɛ woyɛ deɛ mempɛ na mefrɛ sɔfo bi ba fie hɔ sɔfo no ankasa no menkasa na no da na ohuiɛ na ɔse ɔka kyerɛ maame na ɔwɔ fie hɔ no sɛ ayɛ a ɔmfrɛ me ma no nti ɔfrɛ me ma no na ɔse bɛrima no a ɔkɔ no ɔyɛ me dɛn na mese ɔyɛ me me boy na ɔse bɛrima no a ɔkɔ no mehu sɛ nkwadaa bebree di n'akyi na mese ɔno deɛ mma asɛm nti ne mma dɔɔso na ɔse a enumere mfa mfa 9 million na mfa mmla na ɔmfa nyɛ. Asɔfoɔ bi gu nipa no mu ase. Asɔfoɔ bi gu nipa no mu fa 9 million brɛ no ɔmfa nyɛ dɛn? Ɔmfa nkɔ da ne dua. Ɔmfa ntotɔ nneɛma na ɔmfa nyɛ adeɛ ma me. Na bra ne nwale wo. Nkwantanan so na. Deɛ ɔyɛ biara no, ɔbɛgyae. Nti 9 million deɛ, menni bi nti manyɛ. Ɛdii bɛyɛ 3 days na ɔsan baa hɔ. Na ɔsɔfo no kaa sɛ, bla no a waba hɔ no, ɔbɛbɔ mu dua na wakɔ. Ohun sɛ ɔbra no bɛbɔ mu dua na wakɔ. Na mefrɛ bla no ba na mefrɛ no meka kyerɛ no sɛ bla no sɛ sɛ bla yɛ ɔsɔfo yi sɛ wobɛbɔ mu dua na wakɔ. Wo nso wo sɛ wommɔ me dua. IBJ nneɛma bi sei no yɛba adwuma ne yɛni abere pɛ ɛba asɛm adi a ma mo nkɔsesa saa nsɛm hu wei bɛtenatena nnipa ni so wei akasa yi. Nti ampa kyɛw. Nti meyɛ ɛyɛɛ saa no na me mesɔre me mekɔɔ dɛm na ɔno nso kaa abɔnten hɔ na mesɔre ya na mekɔɔ m'adamfo bi hɔ na mekɔbɔɔ no amanneɛ sɛ saa Ɛdeɛn no na asi? Twa so. Mempɛ biribi atie biom because deɛ ɔkeka no nyinaa mfasoɔ bi ani wɔ so. Yɛabɔ wo dua keka bɛkɔ sɛ eight o sɛ sɛn woda so di akyi. Ɛdeɛn na asi? Ne yɛntwa no summary na menya akwan akɔ na mentoa m'asɛm so. Mpakyɛ deɛ asi ne sɛ na me yale me yale mekɔ me meba Kumasi no mesan kɔ ayi Akuropɔn sɛ mekɔ akɔyɛ adwuma nti mekɔɛ no manyɛ 2 months mpo meda sɔreɛ na manyɛ stroke na me ɔmo frɛ no. Ɔbaa korokoro a wote hɔ yi. Na manyɛ stroke. Woanya stroke? Sɔre ɛ na mehwɛ. Kɔ ne sei. Te sɛ na ɔnante. Na ananante bra. Abayewa cute. Ɛde ande akyi ayɛ akɔgye w'ani so sei. Sɛ mo se mo ahan mu no yɛ mo dɛ. Di no a yɛbɛdi mu no nti no, mo se mo nti gyae. Baabi a kyɛ sɛ n'abrabɔ akɔyɛ te sɛ baabi a bɛrima tadua wɔ deɛ ɛne abonnua ɛna ɛda ho koraa ɔbɛkɔ abonnua ne nku no. Nku no ntontwene. Because adeɛ a sister yi keka yi sɛ bɛrima wantu no abɔ nua ɔburu nua ne nyinaa. Difoɔ pia n'akonnwa no berɛ anim na ne nsa baako nsa nyɛ adwuma. Kasɛ. Nti meda sɔre yɛ na me nsa na me nan mentumi nsɔre na me sɛ ah na deɛ na ɛyɛ mi na mefrɛ sister bi yɛfrɛ no ma mefrɛ sister bi na meka kyerɛ no sɛ deɛ ɛyɛ mi no mentumi nsɔre nti mede bla ne namba ɛma sister no na ɔmo frɛ no sɛ sister sister abɛdaeɛ no ɔntumi nsɔre no nante. Ɛfrɛ wɔ aba. Mpakyɛ. Aba ya. Ae, ɔntumi nnante na ɔsɛ na momfa no nkɔ baabi a deɛ bɛsɛ na wɔde me kɔto asɔre fie bi wɔ hɔ wɔde me kɔto hɔ. Obi yale na asɔre fie hɔ no yɛkɔ ɔde yɛmfa nkɔ hospital. Yɛde me kɔ hɔ. Ɛyɛ mo deɛ deɛ. Nti wɔde me kɔɔeɛ no na asɔfo no kaa sɛ yale no a meyale no afiri bɛrima bi a me ne ne te nti memfrɛ bɛrima no ma no mmra na mefrɛ bɛrima no na ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ no ɛnuanom nokorɛ ni asɛm a ɔne sɔfo. Wadi mfie sɛn? Mampakyɛ mewɔ 34. Asɛm a ɔne sɔfo no kaeɛ no deɛ, mante. Nti ɔbaa no bisa no sɛ, nti wo ne sɔfo no moka sɛ? Ɔse, yɛaka awie na ɛnyɛ asɛm bi a. Ɔse, ɛyɛ sunsum mu asɛm nti ɔnka, blind no wanka. A yɛamfa wo ankɔ hospital? Ma dabi, meyare a mekɔtu yɛ menkɔ hospital. Obi a wada nyane a wanya stroke no, mo adwene no antumi ankyerɛ mo sɛ yɛde wo bɛkɔ hospital na yɛde wo kɔto mpaebɔ fie. Mese mo mu bi deɛ ɔho. Mo mu bi. Ma deɛ ɛte ne sɛ ne m'abusuani bi ani hɔ. Andy ne mo frɛ no ɔbaeɛ no, adɛn na ama ne mfa nkɔ hospital ne mpaebɔ fie na mokɔ? Saa time koraa wamma wɔ hɔ a saa time no mɛyɛ 2 weeks ansa na ɔreba. Na no ɔba kɔ ɔba kɔ no nti na sika bi ani wo ho. Me anaasɛ ɔno? Wo a na nka waa no bɛma yɛde wakɔ hospital na sika bi ani wo ho. Na sika ɔmo ho yɛ 7 million. Eti deɛ nti na wankɔ hospital deɛ di kan? Na. Ei! Ewiase paa. Ɔbaa wa wote Kumasi a woyɛ adwuma. Wotɔn nsuo ne drink. Wotɔn nsuo ne wo drink. Wokɔ galamsey ase ba yɛ afei wabɛyɛ madam. Yaha adan ama wo na wotim ti adwuma koraa wonyɛ biem. Kasa yi. Nti ɛyɛ saa no na. Sister, ka ne ntam na yɛnya akwan. W'asɛm no, me ho mete. Why? Mehu mfasoɔ bi ɛwom. Ɔka kyerɛ me, ɔka sɛ ɛyɛ honhom asɛm nti, nea ɔne no aka awie na metwa so. Nti meda hɔ a na manya 1 month 3 weeks ɛwɔ asɔre fie hɔ. Na papa no si, mekɔɔ no, ɔsɛ yɛmfa 10 million mmra ansa na ɔde aduru ayɛ dɛn aka me. Na mefrɛ Brandy na meka kyerɛ no sɛ papa no sɛ ɔgye 10 million no. Na ɛnde ɔde 10 million no, ɔde 5 million baeɛ. Ɛdii 2 weeks na ɔsan maa me 5 million na mede maa no. Na meka kyerɛ papa no sɛ, papa sɛ meyare a, me busuani bi ani ha nti mepɛ sɛ meyɛ dɛn mekɔ fie. Ɔse a, ɛnna wobɛtua 3000 ansa na woakɔ. Woyi 30 million woyi ma me a, na wokɔ. Me nso menni 30 million biara wɔ me, menni sika biara wɔ me ho na medwaneeɛ. Medwane firii asɔre hɔ na mebaa Cape, Abakrampa. Nti mebaa Abakrampa na me papa se, papa bi wɔ, sɔfo bi wɔ hɔ, ɔde no bɛkɔ na ɔkɔhwɛ ade korɔ. Na ɔde me kɔeɛ. Papa no so. Eti ne nyinaa mo nyaa mo adwene sɛ mobɛkɔ hospital? Ɔmo amfa me ankɔ hospital. Na ɔmo amfa ɔmo ankɔ no wo te hɔ yɛ dɛn? Woyɛ akwadaa sɛ wo yale a wontumi nkɔ hospital sɛ yɛamfa mo ankɔ nyɛ sɛ yaleɛ no ayɛ wo abubu agu fam a wotumi nante. Saa tam no nte sei. Nti ɛyɛ saa no a me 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 ba nfa nti me me maame m'akyiri ba na mebɛtena ne nkyɛn ɛwɔ ɛyi abakrampa hɔ no. Ɛna ɛyɛ asɛm o. Nti mebɛtena ne nkyɛn wɔ abakrampa na ɔ papa ɔno Sister, ɔno de ɛdeɛn na faa. afi kate no? Mekɔtena ha mekɔtena ha no yɛabrɛ. Ɛdeɛn nti na ɛde wo baeɛ? Aha, deɛ ɛde me baeɛ ne sɛ Andy na abɔ me dua. Dua no biom da so hyɛ mu? Dua no ebi wɔ hɔ biom nti na meyaleeɛ no. Na nti dua no na ayɛ wo sei? Ahaa, nti ɔnyɛ dɛ, nti deɛ na yɛnyɛ ma wo? Nti mede ba ha sɛ mobɛfrɛ Andy na ɔno ɛbaa saa no nso week biara na ɔma mfa ɔma me 500 cedis seesei a ɔma me ɔnhwɛ me me meyale etu ɛkɔ 2 years ni so menkɔ hospital da nti mesrɛ. Hello. Hello. Andy. Hello. Andy, good morning. Fine morning. Mepaakyɛw na ho te sɛn? Andy mpaakyɛw wo nyina yie kakra ma me. Asɛ wo line no mu breki. Hello. Aha, Andy ɛte sɛn? Mpɔkyɛ nyame adom me ho yɛ. Yo, me nso me ho yɛ mepaakyɛw. Yɛfrɛ me Ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Ahemfie TV, Kumasi, Adum. Pakyɛ wote me nka? Yo, ababaawa bi aba ase yɛfrɛ no Aba. Ɔse na ɔne wo na ɛwɔ hɔ na wayale. Na wɔn faa mu no yɛse wo na wabɔ ne dua a wayale. Mfie mmienu ni, ɔnkɔɔ hospital da. Na nka naawɔtwe biara nso wosɛnde ne sika nso wagyae. Enti wadaworoma, yɛmfrɛ wo na yɛmmisa wo sɛ eh, bi a duabɔ no da bɛn na mobɛdane? Ɛɛ, me meda ase. Deɛ ɔka no, ɛyɛ nokorɛ, ɛnyɛ duabɔ. Ma menkyerɛ no ade. Mesrɛ w'ani paa. Me, ɛho hia me, ɛho hia sɛ me ne no bɛtwe saa adeɛ wei ho koraa. Mehu no, ɛna mehyɛɛ ne pɛ, na me mekyerɛ no sɛ, sɛ me, me ne obi bɛte ɛwɔ Miawa, obi na baabi hɔ. Me ne no kasaeɛ no, ɔte aseɛ. Ɛna ɔne no, ɛna meka kyerɛ no sɛ, me me life na menam no, mayɛ adeɛ ɛwɔ me nti no, sɛ ɔsɛ ɔne me bɛtena a, adeɛ a ɛyɛ m'akyiwadeɛ sɛ ɔbɛfa m'akyi, ɔfa m'akyi a, biribi a na biribi a ayɛ ne naka ma ntaseɛ nyinaa yɛ adwuma na me ne ti. Fine, ɔyareɛ no a ɔka no, ɔba asukuma, asukuma ha, sɛ asukuma. Ne ɔba ɔbaeɛ no a ɔka ɔyareɛ, ɔmo frɛ me kɔ hɔ. Ɔwɔ sika bi akɔyɛ nyina meyɛ bɔ tua me deɛ na menim sɛ me ne wɔ na metua ɛna ɔwɔ maa na ɔkɔ Kumase kɔ Kumase no mekɔ hɔ ma mekora kɔ ha dan nyinaa yɛ ɛma ma ne maame tu firi mande koraa baa hɔ dɔm ɛna ɛwɔ maa me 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 to ma adwuma nti akyɛ bɛyɛ 3 months na 4 months ɛna meyɛ adwuma wɔ baabi ɛwɔ ne kurom hɔ na bi kra baayɛ ɛbaa sɛ ɛnyɛ wɔ ɔmo ba Picture wei. 5 Mmom. Mpɔkyɛw wutie me? Hello. Andy mpakyɛw yɛ tie o. Ɛna ɔbaayɛ nti ɔbaayɛ sɛ ɔma ba m'akyi ampa mekɔ adwuma kɔ adwuma mekɔyɛ na ɛne pɛ sɛ ɔma ba me kaa ɔne ne papa ne ne sista. Na ɔmo so ɔmo afa w'akyi, ɔmo afa akyi w'akyi sɛ deɛ yi. Ɔmo ɔmo ba ɔmo ba m'akyi. Ahaa, ɔmo ba wo w'akyi ɛwɔ baabi a wowɔ no. Ahaa. Deɛ ɔmo baeɛ no na tampo nti na ɛnyɛ pɛyɛ ɛdɛn ɛni sɛ ɔmo ama na mpɔkye ɔ nti anɔpa no na obi sɛ ɔmo ama no sɛ deɛ woka yɛ ano sɛ mabɔ ne dwa ɛnso me deɛ mepɛ de mebɔ ne dwa na me no me ne de tena no ada me meyɛ mɛka ho asɛm akyerɛ sɛ adeɛ sei na ɔbɛ nti sɛ ɔkɔfa bɛrima wɔ m'akyi a ade sei na ɛbɛyɛ no fine nti yɛkeka keka wie yɛ ara na bɛsene sɛ papa no sɛ Ɛnneɛ mɛhwɛ kwan a yɛn nyinaa bɛfa so yɛ saa bere so nam sɛ. Egyina apɛ sɛ wokyerɛ sɛ Andy na kyɛ saa aba yi no ɔkɔfaa w'akyi anaa? Wowɔ ho evidence? Wowɔ ho evidence a wokyee no? Ɛho evidence wɔ hɔ a wokyee no anaa? Mepakyɛw, Mister Andy, nya aboterɛ na memmisa no. Aba, mebisa no ama wo. Aba, wofaa n'akyi? Womfaa n'akyi? Na womfaa akyire na abɛfaeɛ anaa? Ei, kyerɛ sɛ mo deɛ montumi nka mo aha mu ntom just seconds. Yɛfiri wei ho a ne akɔfa bɛrima foforɔ. Oh, dabi. Andy ɛ, kasa wae. Hmm. Yɛtie. Hmm. Ɛbaa saa no na mema ɔmo kɔɔ ɔmo kurom hɔ. Na me sɛ edu week a ɔmo nhyia me wɔ me sista hɔ wɔ Boase. Sɛ me mista panyin yɛ kɔkɔɔ. Ɛne yɛn nyinaa kɔɔ. Ɔno koraa na ɔno hɔ na ayi no atifa no kɔpie yi. Ɛne yɛkɔɔ yɛkɔɛ no ɛna ɔno kyerɛkyerɛ n'asɛm. Na ɔkyerɛkyerɛ n'asɛm na me sista no bisaa no sɛ ɛyɛ bɛyɛ sɛ ɛsɛ bɛrima no afa akyi. Na ɔsɛ ɛyɛ nokorɛ. Na bɔyɛ no a ɔbɛfa no ɔwɔ bɔɔ deɛ ne papa te hɔ ne sista te hɔ. Ɔwɔ bɔɔ deɛ ɛna fine. Ɛbaa saa no ɔmo maa mekɔtɔ akokɔ mmiɛnsa. Metɔ akokɔ mmiɛnsa ɛna megyina hɔ na megyina hɔ a ɔmo yɛ biribiara. Na ɔmo yɛ biribiara no ɛna megya ɔmo kwan ma ɔne ɔpapa no kɔɛ. Ɛna me sista no ka kyerɛ me sɛ fine ɛdeɛ a ɛhye awie. Nti every week biara no mebɛtwa kɔn yi ma asɛ mate. Mama meka machine a mete so. Sɛbe yɛ adwuma no a yɛyɛ no obi adwuma nkasa na menka nhyia mastɔpo obi machine ɛna ɔde mu obi ɔtɔ mu obi a nipa no hyia no nipa no yɛ wɔ na wakɔgye na ɔde ama nti no ɔma sɛbe ma ma m'ani ankɔ adwuma no adwuma no bɛyɛ style nti every week biara no ebi wɔ 300 ɔn 300 bi a 400 nti adan nyɛ no na ma fɛ no kɛtɛ sɛ aba week yi adwuma no ɛnyɛ o nti ma pɛ 200 ɛde ato mu ɔn week biara adwuma no week biara adwuma no adwuma no sɛ adwuma no sɛ abɛɛ 3 weeks 1 month na ɔfrɛ mi a ɔsɛ aba amba adwuma no asɛe me nso sɛ meyɛ sɛ adwuma wie na mesua nti sɛ adwuma no asɛe a nti abɔterɛ sɛ start adwuma no start adwuma na mepɛ kakra nkra kakra nkra na adwuma no ɛde ma no nti ɛbɛyɛ 1 week ni ɛna ɔfrɛ ɔfrɛ me sɛ na memfrɛ no ɛdɛ na memfrɛ na sɛ sika ma na memfrɛ na meka kyerɛ sɛ mfrɛ na memfrɛ no ɛnyɛ sɛ biribia o machine no asɛ mete so mete so no baabi wɔ hɔ a ɔhɔ yɛ amena nti kɔɔ no bɛba saa sɛ m'ani kɔ kɔɔ no pɛ mede bɛba mo so na ayɛ dɛ machine ayɛ dɛ ɛnum atɔ mmɛm ɛna ɔkɔwu ɛna ɔka dɛ ɔsɛ wate na ɔka te me ɔka te me no ɔbrɛ no nti Mepaakyɛw, Andy deɛ mepɛ sɛ mehu ne sɛ obi ba baayewa na wakɔgye no ɛ wo ne ne retwe mpena wonyɛɛ ne ho adeɛ na deɛ nti na mɛbɔ wo dua wofa m'akyi a mɛbɔ wo dua no wo saa berɛ no a woyɛ saa no wo na woni mpena anaa na wo mpena ne aba nko a yɛnka no korɛ o. Ɛnde saa deɛ tie yie mepakyɛw tie me me madi kan de ahyɛ me ne ne kasa madi kan de ahyɛ n'ase sɛ ade hyɛ na ɛwɔ me ho ɛnyɛ duabɔ. Aba sɛ woboa wobɔ wo di. Mepaakyɛw Andy yɛsi yɛgye obi adeɛ a yɛyɛ ne yie na yɛnye nsɛɛ no mo na mo seɛ sɛ stroke yadeɛ no a wei yɛ real medical issue no mo deɛ mo na mo seɛ sɛ yɛ honhom mu yadeɛ nti no mo de ne nenam pa som so a obi anya so da na woyɛ bɛrima no koraa Nandi adan na woma ne nkɔ hospital na mo nenam asɔfoɔ azaa azɔzɔfoɔ asɔfoɔ so ɛretwitwa nkokɔ ne nwan stroke yadeɛ ɛnso yɛ bosom ɛdeɛ ntia Hello. Mentie o. Ebi ɔwɔ no ɛnyɛ hɔ wotie no. Sɛ ɔbɛ hospital na ɔka sɛ ɔkɔ hospital ɛnyɛ ne korɛ. Ɛnyɛ ne korɛ otumi frɛ me. Si ne nnuro asa na wagye sika. Wagye sika. Ma ɔboa ɔma mi sɛ kɔ hospital da me yɛ ne yɛ me nkɔ hospital me hospital lɛ. Wonya stroke na ɛnya sɛn? Ma ma yɛ 1 year 6 months. Wonkɔ hospital da. Dabi. Wobɛwu kwa sɛ wo no woansɔle ɛne wo maame ne wo papa no menim deɛ ɔmo ɛhwehwɛ Andy ei sɛsɛ sister no ɛsɛ yɛma no proper medical attention ne yɛgyae asɔfoɔ ɛne ansɔre ɛna sunsum sɔre ɛna sunsum wom stroke yadeɛ deɛ sɛbisɛbi nkurasesɛm ni na ɔbaa tumi anya stroke one and half year ɔnkɔ hospital da kware tum kware tum Ne kɔn ho nti sɛ nantwi a wɔn abɔdamfo pa no. Andy, mepaakyɛw yɛn mmoa wae na yɛmfa ne nkɔ hospital pa ne yɛnhwɛ. Sɛbe Andy, sɛ ne ho tɔ no koraa na wo ne ne ntena biam a, ɛyɛ kyɛn sɛ sɛ n'abrabɔ ayɛ sei. Ɛba na ɔde baba hɔ fine ɛha me meyɛ nipa nipa bi ne hɔ a ɛɛ wase ɛwɔsuo bi ane sɛ saa deɛ te sɛ deɛ woka yi sɛ me ɛmpa ɛni problem mɛtumi aboa meyɛ nyinaa. Mesrɛ wo aa yɛwɔ yɛwɔ. Deɛ tie nie mebɔ wo mebɔkye wo. Ɔse ɔno wobisa no a ɔse ɛfrɛ no sɛn ɔmfa ɔse ɔmfa ɔmfa bɛrima ɔnkɔfa bɛrima nto ansa na sɛ ɔsɛ me ɛne no ɔnkɔfa bɛrima meka kyerɛ no ɔnkɔfa bɛrima saa problem Ɔbusa ɔse wankɔfa bɛrima. Ma na mese me ne no ntena biem. Na ɛdi sɛn na ɔse wo ne no ntena biem na ɛdi sɛn na akɔfa bɛrima ɛdi sɛn. Ma na mewɔ Kumase no. Ɛdi sɛn ɛma mi bɛ Kumase. Bɛyɛ 2 months na maka kyerɛ no sɛ sɛ na asan akɔfa afoforɔ ɛyi. Aba yaa, aba yaa. Mo ha mu yɛ mo dɛ papa. Kyɛ sɛ adɛn na nti mmabaawa a maba no monni ahohyɛsoɔ kakra sɛ me ne barima koraa agyae firi relationship mu a menkora me ho kakra ɛsi ma agyina mu ebi tuu yaa ebi tuu yaa na ɛsɛ foforɔ hyɛ mu ebi tuu yaa na foforɔ hyɛ mu mesɛ mo Mo se mo nsesa deɛ mo bɛ hu no wei yɛ mu comedies wei yɛ mu com boys no sɛ wano na ɛsi o sɛ wa wɔde wakɔ di aduro wɔ ni aduro ɔnsa wo saa ɛsenten sɛ ɔsrɛ ɔnsa wo saa ɛtenten kyɛ ɔsrɛ ababaawa wei yadeɛ na aba ɛsi yɛde wokɔ hospital one and a half year wotumi nkɔ hospital as a stroke patient Andy. Enti yɛn yɛyɛ no dɛn na yɛmfa no nkɔ hospital? Yɛ program yi, yɛwɔ hospital kɛse a yɛne wɔn di dwuma, Next Care Medical Center, na yɛnhwɛ no wai, yɛpa akyɛw. Ɛna mi ni problem mi ko ka sabi ɛɛ bisa na mi bi ɛɛ bisa se ɛɛ ade pɔtun bere a te sɛ deɛ ɔka ɔde n'aba hɔ asɛm a ɔ ɔ ɔka ɔnka na sabi ɛɛ nya mi peace ɔno nya ne peace. Pakyɛw ɛne Andy gyina so gyina so mepa so gyina so na memu sa na wura wo sɛ ɔse deɛ ne yɛnyɛ. Ɛse ɔmma ɔnhwɛ me na me ho ntɔ me menkɔ hospital na afei so week bia ɔmfa sika no nsɛn ɔmfa me chop money so nsɛn ne me ɛde akyerɛ sɛsi a menyɛ adwuma. Wo chop money wawale wo ana ɔno ɔde dua bɛbɔ wɔ anadwo nyuma stroke Andy Wɔse hwɛ no na ne ho ntɔ no na afei naawɔtwe biara ne chop money no nso wɔde wadaworo mu ahu ne mmɔbɔ de ama no ɔbɛyɛ no dɛn na wo ba na ɔne wo te no ne se wɛn yɛntie wɔ Andy eti da bɛn ne yɛkɔ hospital no sɛ ɛsi yɛnya sika ne yɛde ne kɔ yɛn a ne yɛde ne kɔ ɛno a obi deɛ ne yɛde no akɔ a results yɛakɔgye aba yi eti yɛn a ne yɛde ne kɔ da bɛn ne wɔn kɔ Wo se? Ah, ɛnɛ Wednesday. Ɛyi Friday. Friday. Wobɛsɛn de sɛ na aba. 2000 2000 Mepakyɛw na ese na ɛde sika no nso ɛ? Ɛ ɔse naawɔtwe yi wode bi abrɛ no. Ɛde bi si na naawɔtwe no nso naawɔtwe yɛ ne bi se ɔne sɛ ayi ɛne a ɛne a ɛyɛ bɛsɛ bla ne fɛm ne a ɔka kyerɛ me sise no. Ɛneɛ mesrɛ wo sɛ mepakyɛw Andy ae ɔse naawɔtwe biara deɛ ɔde brɛ no no wode abrɛ no. Ɛna me sɛ last week me sɛ ne sika nti Thursday. Eti ɔkyena ɔkyena na ne naawɔtwe no bɛso. Ɛkyena na naawɔtwe no bɛso. Mate. Ɛso saa mepatwo ti no ɛso na Thursday no aba Friday anɔpa na na me sɛ ndema na ma fɛrɛ ka kyerɛ sɛ ɛkyɛ ni. Yoo eti ɔkyena bɛsɛn de ama no. Ɛkyerɛ ɛkyerɛ ɛ sika no bɛdu ntɛm deɛ a, ɛbɛdu ntɛm a gye sɛ Friday anɔpa. Friday no a wode hospital deɛ no reba na ade aka ho anaa? Mesrɛ wo a na Friday yɛmfa no nkɔ wae. Yɛda ase Awurade nka ho. Sister, deɛ ɛno ara no no o. Mm, why? Wokɔɔɛ no kɔhuu bɛrima no wamma odua baako. Ɔbɔ odua mako mako bɛyɛ six. Ne nyinaa wodi akyire. Woansuro. Woatumi afiri kuro no so aba Kumase. Wabɛha adan ama wo. Ɛno ara no sɛ wo ne no twitwa so na wode wo nsa yɛ adwuma. Ɛna mo no, mompɛ berɛ. Enti no, woanya barima, waha adan ama wo, ɛna woda mu. Ɔbaa no sɛ bi wabɛyɛ wo ho adwuma na ɔkɔ. Ɔbaa no wabɛyɛ wo ho adwuma na ɔkɔ. Na wɔrebɔ wo dua na wote ho. Ɔse Friday. Ɔbɛbrɛ wo sika 2000 na ade akɔ hospital yɛmmɔ mpaeɛ no ɔmfa mmerɛ why ɛne wo chop money deɛ mɛtumi ayɛ ano yifoɔ. My lady, asɛm no ɛden nanso ba wɔ nim no ayɛ mmerɛ. Ɛɛ maame yi n'adwene mu wɔ ha bi a ka wɔnyini aduru saa bere de atra 20 years kɔ deɛ ka wɔ sɛ wo nyansa no ɛsan ba mmɔɔ wasan wo baako a Sɛbe bɛɛma no anwale wo a, akora no retwe wo a wo kɔ a wobɛ nyinaa no, na ɔsɛ ka woma nimdeɛ no yɛ kɛseɛ paa, hwɛ w'abrabɔ yie, hwɛ kwan a wobɛfa so wɔ, na wonhwɛ nneɛma a ɛmfa ɔhaw mmrɛ wo, hwɛ ababaawa kama, wanya stroke ama wo nsa ne wo fa nyinaa adwodwo wontumi nanteɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, woakɔ ɔbɛɛma ho, wabɔ wo dua, bɛɛma no a na ɛbɔ wo dua o, nyɛ ne yere a ɔne ne te o, ɛnyɛ ne girl o, wabɔ wo dua first one. Wosi kyinkyin a mɛtena ho. Sika wan ɔba wɔne ne twe mpena aba wo ho ɛne wobɛboro atwɛdeɛ ɛna ɛhɔ deɛ wohu nyansa ɛne ɔba no akɔkasa asomdwoe kwan so ama ɔba no agyae. Maame deɛ na ɛbɛsie ɛdeɛ na ɛwɔ bɛrima no ho ɛdeɛ na wopɛ ɛsɛ kyinkyin a wodi bɛrima no akyi saa kɔpem sɛ wowu firi wiase ɛdeɛ bie na asi. Mistakes ebi yɛ ebi na wayɛ yi deɛ di nipa kɔ ɔhaw amanehunu owuo ɛdan mu sɛ yɛbɛka dɛm sɛ ɔbɛyɛ aka dɛm bi na wayɛ yi o yɛsrɛ ma bɔ ɔmo tie ɔmo ntie ɔmo ntie futuo na mmoa wɔn mu bɛrima naa ne nam no ɔmoa wa ntɛm twe wɔn ho firi ne ho ɔbaa naa ne nam no ɛmmoa wa twe wɔn firi ne ho Ɔde wo bɛkɔ ɔsɛeɛ mu last minute ɔbɛgyaa wo akɔ. My lady wadaworoma adeɛ a abranteɛ yi ayɛ yi Randy o sɛ Andy o sɛ wan wan ne kwasɛm sɛ me nua ba ne abɛbɔ yɛ ka papa yi ka mfa ne ho nkyɛ no da wadi nkwasasɛm ama me me pɔkɔbena adɛn na wafa obi ba anyɛ ɔmaame ba no no Ɛnyɛ ɔpapa ba no no, ɛnyɛ ɔbusuani no no. Obi na awo ne ba na wadware no asiesie no wama no anyɛ kama ɛna wakɔhyia no aso wopɛ bi ne wate adi. Ɛyɛ duabɔ. Andy, ɛyɛ duabɔ. Ah, wo ne ɔbaa na teɛ. Ɛna wohyia ɔbaa foforɔ na ane no ɛretwe mpena. Wɔse sɛ wofa m'akyi a. Ei, woate bi da? Awurade Nyankopɔn, oh, me wura ho mmom, sɛ ka Andy wɔ ha nom a. Ɛnyɛ dua baako na ɔbɔɔ woɔ. Baako bɛyɛ six. Na woda so di n'akyi. My lady. Wompɛ berɛ nti. Aba. Sika top money a wobɛdi. Ɔbaa a woyɛ w'adwuma. Seesei woabɛhyɛ dɛm ayɛ madam. Seesei. Ɛna wotɔ nku nsra. Hwɛ deɛ ato hɔ. Mo mu bi no, sɛ ɛnyɛ Nyame na esuro no a, sɛ sɛ nipa no papa n'ani so, papa n'ani so no wawɔ ne nkonsa. Ɛyɛ too much. Maame aberewa a wɔ 34 years. Ɛdie nko a. Ɛdie nko a. Wo ne bɛrima gyae 2 months. Sɛ makɔfa foforɔ. Wo mpɛ berɛ. Dabi. Dabi. So na abranteɛ wakɔfo obi Yɛhwɛ wo age kora no a sɛbe wowɔ w'anim bɛma yɛ yɛhuu no yi wanyini sene ababaawa bebree. My lady ɛdeɛn na ɛbɛba sɛ yɛbɛkɔ akɔfa ɔba na yɛde duabɔ ɛsiane sɛ ɔkɔfa akyi a sɛbe sɛbe. Yɛde duabɔ ato ho. Wayɛ na ɛnyɛ kwansasɛm. Ɛnyɛ kwansasɛm na aberanteɛ ɛndeɛ ɔsɛ wɔn wɔdie wo maame ba no no. Wo na wo no ne bu wo busuani no wo busuani no no my lady wakɔfa obi ba wo di bi. Akoa wonwale no ɛnyɛ deɛ bɛwale no. Wosa nso wɔ mpena. Wosa wɔ mpena. Ah awurade me wura ho ma ne de adeɛ aberanteɛ yɛ so ɔwɔ hanom a ka bi a ka adwuma yi wɔ wada no ma ka abeɛ ka ma tuturu twɛdeɛ worɔfrɔf wagyi wɔdi nkɔ asɛm paa wɔdi nkɔ asɛm yɛfoɔ bi bɛbɔ nnua sɛ mede dua bɔ to no ho na wɔkɔfa baa mɛ foforɔ akɔsɛ to wahyɛ ne kawa Ɔbaa yi a ɔkɔfaa ne yi ɛndeɛ wahyɛ no kawa. Wohyɛ no kawa. Wonwaree no, wonhunu abusua, womfa nsa nkɔe, wonto ntini nsa, wose sɛ ɔkɔfa bɛrima a, mebɔ no dua. Mebɔ no dua mako mako nsia. Deɛ ama ɔbaba wei aka no mpo ayɛ gata mu. Malady, gata no yɛhunu saa no, sɛ wobɔ tra kwan na sɛ wo ankasa woanhwɛ nneɛma yi a, gata kora tumi kasa wo. Na de kosua kɔbɔ gata mu sɛ sɛ wofa m'akyi a, Sɛ wo ne bɛrima bi tena a, sɛ wo ne bɛrima bi da a, wofoo no wawo ba, wofoo no wowɔ nuabaa, wofoo no wowɔ maame. Ɔtoo lɛgɛ. Mmarima binom wɔn ti pɔnkɔ soɔ, adwene bɔne kuta nnipa binom. Na ka wofoo obi ba na wɔsa so na kɔda dɛm na wɔatumi awe no na wowie asa akɔde duabɔ ato ne ho so sɛ ɔkɔfa mpena a na ɔfa mpena a agyapade na ɛbɔ n'anim no ɛyɛ wo dea. Ɛyɛ wo sedea. Wonni nade ade ne tare hɔ. Wɔbaw ne de no ho sɛ nyɛ gyimi na ɔbɛyɛ gyimi a, ka kwasea to te sɛ wo. Ka ɔbɔ dua baako pɛ kɔdwane. Na ɛnam sɛ wɔgyimi a wɔnnim nyansa, wɔntena fie mma ne maame ne papa ntete no, ɛna ɔbɛdi wo kwasea bɛme akyi ama wode dua bɔ atare ababaawa ɛne ababaawa yi wɔyɛ stroke. Ɛno a mbɛto na ha mehu na mesu. Nice girl. Wɔduru sɛn? Wɔduru sɛn? Ɛnna 60 years foɔ kora pɛ mɛma na 30 something years ne wɔbɔ dua mu na nyɛ stroke. Yɛkɔ kaa se medena kɔ so te. Wotu fa ne nkɔ so te ma lady. Wɔmfa ne nkɔ so te. Ɛna ɔsi ɛde nkɔ so te. Mana de wɔbɔ ndua. Eti me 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 deɛ na megyina soɔ. Me deɛ duabɔ a ɔbɔɔyɛ no, me so menim sunsum nneɛma kakra wadaworo ma. Duabɔ so tumi kɔ bi to ndare mu. Ɛwɔ sɛ yɛ yɛde kɔ hospital. Ba ma ne dua no ɔbɔ yɛ dɛn. Ɛnni ɛnni ne gyimi no. Wote ho ɛne ne gyimi no. Deɛ ɛmeyɛ no sɛ ebi koraa ɔnane yi o, na wasan ada n'akyi. Ne wasan akɔworɔ ho nada. Ɛho yɛ wo dɛ papa. Enti dua no bɛnya wo. Nti ma lady mesrɛ Andy, baabi aduro no. Ɔbaa kamakama young lady. Hwɛ deɛ wato hɔ. Ɔse Friday why ɔba bra bɛ. Enti Andy, na kɔ hospital. Hyehyɛ nneɛma yɛ ni mfa no kɔ hospital. Na hwɛ sɛ ne ho bɛtɔ no. Friday yɛbɛfrɛ no. Anyɛ saa deɛ Andy nokwasɛm nie. Yɛn ade no akɔ next week. Mɛsrɛ mpanimfoɔ yɛne wo bɛdi paa. Ma lady meda ase. Yoo. Ma Doctor Grofa ntra ase na Abrampa owie a na watoa so ama yɛ. Aba. Wabɛyɛ yi dua no wafrɛ mo ɔse nyɛ hwee watoa no Kumasi ha yɛaka ho asɛ ɛse nyɛ hwee na ne nyinaa yɛpiapia wati kɔ ɛne wo kɔ na tie my lady edua no a yɛka ho asɛm no sɛ ɔma obi bɔ wo na sɛ woantumi ammɔ no bi a wodi agorɔ ɛbɛku wo Ɔbɔɔ wo na abɔɔ no bi a saa berɛ nka mo mmienu na mokɔ dane but ɔbɔɔ wo yi wote hɔ nom ayɛ nhwɛ ha na gyimi ɛna Yɛanane ɛwɔ dua ti no yɛanane koraa na ada na ɔda so n'akyi da n'akyi. ɛna Ei! ɔne wo da na ɔfa wo na ɔfa wo anɔpa awia anwummerɛ na dua no anku wo stroke Adwuma no koraa deɛ adwuma no a ɔde kɔɔ no afei koraa deɛ wagyae wakɔto agu ma lady ɛna wayɛ housewife. Stroke no Hmm. ɛ dua no ɔbɔɔ wo stroke no yɛ nketewa wɔ sɛ nka saa berɛ ma lady nsɛ sɛ nka ɔnante mpo efisɛ nkwaseadeɛ a Aberanteɛ no deɛ adi wa still na yɛ piapia wati kɔ sɛ abusuafoɔ o sɛ yɛ wa o sɛ ahokyere o sɛ ɛdeɛ yɛ o na wodi Andy akyi na wodi Andy akyi ana Andy nso so sɛbe ma lady yɛ bisa bisa na yɛ tie tie nsɛm wɔ akyire Andy wɔ yere wɔ mpena ɛsan wɔ mpena wei wei ka ho o Ah, na ɛsa ne yere koraa wɔ hɔ. Ne yere wɔ hɔ ana ɔwɔ mpena na ɔsan wɔ awura yi na ma lady mpɛ sɛ me bisa sɛ sɛbe akyiri kooko anka ɛdi ne ma awura yi waware no. Awurai wayɛ ne ho adeɛ na mpo koraa no Malady wayɛ ne ho adeɛ na afiri sɛ ne suban bi nyɛ a fa no kɔma n'abusua yɛbɔ no dua sɛ gyimisɛm a bi wobɔ bɔ saa nkwasea dua no ɛduru baabi a Malady mente bi ase na Malady na wobusaa sɛ me naano sɛ abosom no yɛ anɛ bi anaasɛ nnɛ so a ɛyɛ a na ɛduru baabi a ebi adwuma a wɔyɛ no mekɛ mete asɛ mɛtwa torɔ Sɛ nnipa redi nkwaseasɛm sei, ɔno gu mmaa so, ɛsɛ ka kyerɛ aberanteɛ, ababaa yi sɛ, sɛ wofa m'akyi a, nsuo no nku wo, anaasɛ bosom bi nku wo, na bosom no so ahwɛ anya nhwɛhaa na wɔbɛku wo. Saa bosom bɛn no no? Bosom bɛn na ɛdi saa adwuma wei? Nnipa a wɔdi nkwasea, wɔn na ɛwɔ sɛ wɔku no. Aberanteɛ wɔ mpena, wɔ yere, ɛwɔ mpenafoɔ, na wɔagyaa no rebɛkum ayi, na wɔasan de ahɛ ne tirim. Na baabi a ɔkɔgye aduro deɛ, ɔyɛ aduro no, ɔyɛ gyimifoɔ paa. Nnipa pɛ mmaa regyimi sei sɛ mabɛbɔ me ho ban sɛ me mpena no anaa me yere no afa m'akyi a aduro no nkyew na aduro wura so ayɛ ama no na ɔde nam. Saa nkwaseasɛm sɛɛ ne sɛn? Na awuraa yi akɔ akɔka bi ahwɛ 2 months akyi wakɔdi bi nti w'aduro na akye no anaa? Ma lady si etie n'anum asɛm bi a na ɛsɛ n'aduro na akye awuraa yi. Enti na ɔse yɛ sunsumsɛm oyi hospital sɛm no firi mu no but ɔnka nsɛ nkodu baabi ɔwɔ no ɔnka nsɛ nkodu. Ɔmma sum biara nkɔduru ne kwan mu. Sɛ sei na ɔde bɛnante abrabɔ mu anaa asase yi so a, my lady, ɔbɛto ne pa sɛ ɔbɛkɔ akɔhyia adiyifoɔ. Ɛntumi nkɔba sɛ awura yi na ne sunsum ɔmmerɛ ana wafa kwan bi so na wabɔ no ahwe fam. But my lady, obi ba a ɔba no sɛ gya, obi ba ɔba no sɛ awenade, na ɔde si na pem no a, so ɔno ɔbɛtumi asɔre akɔtra excavator no so atwi biam a? Sɛ nkwaseasɛm mokɔtratra nkuraase baabi a galamsey wɔ na gyimii saa, ɛno nsɛm hunu na modi no kurom hɔ. Sɛbe, anka abayɛ mpra na ne ne twe. Sɛ wagye mi a, pɔnkɔ abɔdam anka ne wura so abɔdam. Awurai na agye mi a, nka baabi a wate fi aduro yi, Malady nka w'ani afi. Ka nim nyansa, adwene kɔ akyiri. Na wabɔ ne dua sɛ ɛsɛ ɔfiri w'akyi a, nsuo ani nko no. Ɛdeɛ agyimisɛm no Bra no. na ɔbɛ di case a na ɔbɛyɛ dan wantu no Ae. anya kɔɔ no wapie no anya kɔɔ no wapie no ɛyɛ de asɛm a Abrampa fasi fasi na yɛn Nti kɔ my lady, eh, sɛdeɛ wa. IBJ frɛ ɛyi boy na ofiri kɔnɔ ho no baayɛ no ɔmo na wei na onye serious no aba abɛtena hɔ. My lady. Pauli fa Vera ɛ picture no to so ma yɛn why madam yɛgya akwan sɔle ebi a Friday yɛbɛhwɛ na ɔde sika no aba. Vera yi na momfa ma yɛn na ɔno amo no. Aha, check sound no ma me. Vera na ɛno amo tɔn. Fa nyɛ adwuma nti sɛ wa wo mmoa no no kuro nha ɔse binom hu da na ɔmo hulu no nti ɔsrɛ mo mo ntwa so mpakyɛw tiktok foɔ sɛ mede bɛto hɔ a aha yɛ bunu kurom sɛ meka bono no nti wa wo nte aseɛ no wo kyɛre ma me wɔ page hɔ a mɛyi wa no why wei yɛ ɔhene nua baa yɛ ana Vera ɔno a nti ɛsɛsɛ wɔnyɛ adwuma ɛɛ. Abusuafoɔ mo a Vera waba sese nyame adom adwuma ɔyɛ ɔba yɛ ɔhene ni yɛda wase wɔn didi na tɛm anka ɔmma ne kuro nsi ɔbɛpɛ adwuma ayɛ nti sese ɔyɛ adwuma ɔtɔ ne mo bi afa n'adwuma mu a ɔtɔ ne mo nti adɔfoɔ ne atiefoɔ Vera se sika kakra na ɛda hɔ no wa wɔ mmoa biara de boa ne biara no boa no. Na ɔmfa nsɔ sika no so na ɔmfa nyɛ adwuma. Nti sɛ wa wo mmoa no no kurom ha ɔse binom hu da na ɔmo hulu no nti ɔsrɛ mo mo ntwa so mpakyɛw tiktok foɔ sɛ mede bɛto hɔ a aha yɛ bunu kurom sɛ meka bono no nti wa wo nte aseɛ no wo kyɛre ma me wɔ page hɔ a mɛyi wa no why wei yɛ ɔhene nua baa yɛ ana Vera ɔno a nti esiesie Adu wɔnyɛ Kwame adwuma. Ntiamoa, Kɔnɔngo Odumase, Court! Rabiatu Sabo. Pacho, aberanteɛ a yɛfrɛ no Kwame Despite. Ɔwɔ yi? Mepacho ne fɛ. Aha, krakye. Woba yɛ show yi so a, gya wo nsa na ɛhyɛ w'anum no. Na gya sɛ wotwitwa wo ho no. Wobɛtena wantu no anya kɔn no adeɛ pii woka sɛ yɛdi agorɔ ana? Ɛgyinagyina wo tirinwi ɛgyinagyina abɔgyesɛm. Wokɔ yɛn asɔre? Nkɔ asɔre. Yo, nti wo ne Kwame, ɔsɛ Kwame Despite. Ayo. Kwame Ntiamoa. Kwame Ntiamoa. Yo, kasa yi. Mepacho, na me wɔ. Akɔdaa no deɛ nti akata n'anim wɔ 16 years. Yeah. Uh -huh. Kasa. Mepakyɛw na mewɔ 14 years. Mekɔɔ me papa ketewa nkyɛn wɔ Konongo akyiri baabi yɛfrɛ no Kremo kurom. Mekodii akwama kakra wɔ ne hɔ. Na akwama no mu ara na meyɛɛ m'adwene sɛ ɛnkyɛ bi ɛka 2 weeks na yɛbue sukuu nti meba me maame hɔ. Nti yɛkɔɔ ayeforɔ bi wɔ Kremo Adum no akyi a yɛfrɛ no Kremo kurom. Na mekɔhyiaa aberanteɛ yi wɔ hɔ. Ɛna. 14 years no Mepakyɛw aane. ne yɛafa wo da? Mepakyɛw daabi. Nti mekɔhyiaa aberanteɛ yi no. Na ɔne ne nnamfoɔ na ɛbaa ayeforɔ no, nti wɔsomaa me sɛ menkɔtɔ nsuo mmrɛ wɔn. Nti mekɔtɔ bae na wɔse mebu adeɛ paa. Nti ɛmaa aberanteɛ yi bisaa me sɛ mete he? Na mese mewɔ Odumase Tripoli, me ne me maame na wɔbae, mebɛdii akwama, nti ɛnnɛ na mɛkɔ. Ɛna ɔse ok. Ɛnneɛ ɔde moto bae na ɔɔkɔ a na yɛkɔ na ɔkɔ akɔsi me. Ɛna mese mpakyɛw yoo mate. Nti metenaa moto no so a yɛɛkɔ na ɔne ne nnamfoɔ no sɛ yɛnkɔ baa bi na yɛnkɔdidi ansa. Nti yɛkɔeɛ no ɛna ɔtɔɔ Smirnoff maa me. Mennom bi da. 14 years boy yi tɔɔ Smirnoff maa wo. Mpakyɛw ɛna me nom yɛ. Nti me nom wie no fufu me yɛ di ɛna namfoɔ. Nti yɛ wie na meka kyerɛ no sɛ m'ani so biri me. Ɛna ɔde me tenaa moto so sɛ ne ɔde me rekɔ ɔde me rekɔ fie. Nti m'ani teeɛ no. Na wo da ne dɛn mu? M'ani teeɛ na me da hotel a mogya retu me a Ei ɔne wo ada? Ɔne me ada. Na IBJ wei mo arrange process sɛ wɔ ɛsɛ yɛkye no 14 years. Ne mogya etu. Pakyɛ ae, na mesu. Womfaa bɛɛma da. Pakyɛ daabi. Yoo. Ɛmaa ɔkɔtɔɔ Fanta brɛɛ me sɛ mennom na mogya no bɛtwa. Ɛmaa. IBJ, mo mo frɛ police ma mo yɛ anaa yɛ a sɛ wo seresere no wɔyɛ criminal case o. Hmm. Pakyɛ nti ɛmaa na me yam hyehye me na me ho popo nti mantumi annom Fanta no. Ɛma odi so nti mehu mogya no nyinaa me panties mogya gu mu na ɔno ara na esii panties no. Boy. Mepakyɛ. Ayo. Nti. Ɛna asɛ ɔseresere ɔseresere nti asɛm no akora ne ka na ɛnyɛ wo hu a wote a woseresere saa no. Maame nyɛ no kure ntia. Yoo yoo kasɛ. Mepakyɛ nti ɛma na me yam hyehye me nti mantu na mesuro sɛ mɛbɔ me maame amaneɛ. Emu hɔ no maame yare na me maame nso atu kwan. Mebɛduru time a mebɛduru Tripoli na me maame nya mbaeɛ. Nti ɛmaa ɛmu hɔ me yareeɛ ma me kɔdaa first class. Me kɔdaa hɔ 3 days. 14 years. Mepakyɛ ɛma yɛyii me. Nti ɛfiri hɔ rekɔ no ɛna ɔstarteɛ sɛ ɔne me bɛ date but na mesuro sɛ mogya no ase mɛka akyerɛ me maame. Nti me starteɛ sɛ me ne no redate a date. 14 years ne mogya tuu no nyinaa no woansuro afei ɛyɛ mpena twe a wo ne no retwe. Yo, Awurade Nyankopɔn. Kasa, Rabbi. Mepakyɛw, nti mefiri first class no baa fie no, ɛfiri hɔ na me starteɛ sɛ me ne no redate. Nti me ne no redate mu hɔ ara no, ɛna eh, bɛ, date a ɔbreakii me yɛ fourth August 2024, ɛna ɔbreakii me. Date no Virgin. koraa, mepakyɛw, mabɔ ato me phone so. Fourth August. 24 na ɛyɛ day bɛn? Pacho na ɛyɛ Sunday yeah Sunday. Nti pacho yɛ firi hɔ no nti efiri hɔ na me ne ne date yɛ saa nti bɛyɛ last year na me ne ne gu so date mu a na me bɛ fɛ afuro na me ka kyerɛ no sɛ ma fɛ afuro. Na ade na nkɔ school? Na me kɔ school. Wo gyina sɛn? Sisi a me wɔ SS1. Wo da so wɔ school mu? Me pacho. Mm. Nti mereka kyerɛ no sɛ mafa afuro no, ɛna meka kyerɛ no sɛ first month meka kyerɛ no sɛ manya me menses na ɔkaa se ɛneɛ ɔɔpɛ aduro ama me. Nti time Na wode asɛe no? Mepakyɛw, nti time a ɛna ne next month meka kyerɛ no sɛ ae manya me menses but na meboa. Nti me na menyem four months but na me nana na mete ne nkyɛn wɔ Dumase Nzongo no na wɔnim sɛ menyem. Ntsi mekyerɛw BEC koraa na minyim format but nna obiara nnyim. Ah ntsi time a mewiee skuul no nna ɔka kyerɛɛ me, meka kyerɛɛ no dɛ sesei a minyim o yɛbɛyɛ no dɛn? Nna ɔse aah ɛneɛ menhyia no ɔkɔnɔngo na yɛnkɔ na yɛnkɔyi. Ɔde me kɔɔ doctor bi hɔ wɔ Adum kwan no so hɔnom baabi, beebi a doctor no hyɛ tokuro mu na me koraa mennim sɛ hospital bi wɔ hɔnom. Boy yi sɔɔ wo nsa de wo kɔɔ hɔ? Ɔde me tenaa moto so de me kɔɔ hospital Ei! hɔnom. Mowɔ akokoduru o, nti obi ba no sɛ nkokowu a, wobɛdwane agya no wɔ hɔ anaasɛ wobɛ akɔbɔ ne maame amaneɛ? Hmm. Pakyɛw, ɛna doctor ni no kaa sɛ sɛnea akora no manya akora no wɔ anya 4 months no, gye sɛ me maame bɛgyina mu bi ansa na watumi ayɛ. Ɛma boy yi kaa sɛ ɛneɛ mekɔka kyerɛ maame na me sɛ menyɛ adeɛ a maame pene sɛ meyi nyinsɛn firi sɛ Ayigbefoɔ mu nyi nyinsɛn. Woyɛ Ayigbeni? Me maame na ɛyɛ Ayigbeni. Firi sɛ yɛabusua mu yi nyinsɛn a wobɛwu. Wobɛwu. Nti yɛnyi nyinsɛn. Ɛna ɔse yoo ate na ɔsɛ nea ɔbɛfrɛ ne aunty bi na ne aunty no abɛgyina mu sɛ me maame. Ei! Ɛna mese yoo mate. Nti mekɔɔ fie no, adeɛ kyee Friday, Thursday na yɛkɔɔ hɔ, nti adeɛ kyee Friday na ɔfrɛɛ me sɛ menhyia no wɔ Zongo Junction. Ɛna mehyia no Odumase Zongo Junction ɛna yɛkɔɔ Konongo. Nti yɛkɔeɛ no, dɔktani bi wɔ Kwawu kurom, Government Hospital, n'adamfo no no. Ɛna dɔktani no ɔmaa no 500 cedi sɛ dɔktani no mma no aduro. Ɛna dɔktani no kɔɔ dɔktani no fie hɔ na dɔktani ma me aduro sɛ memene baako no. Nti ɔno na ɛkɔtɔɔ nsuo no baeɛ. Nti time a dɔktani no de aduro no ɔyi baako maa me sɛ memene no, saa time no na wɔn redi nkɔmmɔ nti mede aduro no hyɛ me bɔtɔ mu. Woyɛ smart, woyɛ smart ankasa. Na akwadaa a yɛakɔ break ne vɛgya wabɔ date, ɔyɛ smart. Ɛna wode aduro no yɛɛ fast. Mede hyɛɛ me bɔtɔ mu. Enti wɔn ani ba ho na mayɛ sei sɛnea menom aduro baeɛ na menom aduro no ɛna menom nsuo no. Nti ɛfiri hɔ na dɔkta no maa no aduro mmienu sɛ adeɛ kye Saturday a memmra ne hɔ na nka ɔno no kaa sɛ ka meba no a na yɛkɔhyɛ hotel na nka ɔde aduro no ama na mede ahyɛ me ha ahyɛ me ha. Nti nka ɛno ne saa no na memene nsuo no. Nti mogya tu me a na nka wɔde maba government hospital ɛfiri sɛ ɛyɛ emergency. Ɛna mese okay. Nti ade kyee Saturday no ɔfrɛ me frɛ me frɛ me. Kɔ. Nti adeɛ kyee Sunday ɛna me frɛɛ no na ɔse adɛn nti na. Kyerɛ sɛ Ghanafoɔ mmra wei na ɛfrɛ no bɔne ho nimdeɛ ɔwɔ bɔne ho nimdeɛ akɔdaa no dɔkta sɛ yɛnkɔfa ne maame ɔsɛ me maame mma ɔsɛ menya me aunty bi abɛgyina mu obi ba ɔkɔwu a ka sɛ na wato atwene nwura mu baabi. Ɔkɔ baabi. Nti Nti mpakyɛw, emu hɔ ara na me grandma mo behuu sɛ mafa afuro. Saa ta na me grandma wafiri Hajj aba, but me nana bɛɛma na ehuuiɛ. Ɛna ɔkaa sɛ ɔnhu me yie. Ɛna me grandma no, ɔ, me, nti me grandma firi Hajj baeɛ, ɛna ɔka kyerɛɛ me grandma sɛ ɔnhu me yie no ɔmfrɛ me mmisa me. Nti me grandma frɛɛ me bisaa me, ɛna mekaa sɛ aah, ɛwɔ mu saa sɛ mafa afuro. Ɛna ɔmo se menkɔbisa boy no sɛ menwo anaa menyi. Enti me, me, wɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, mankɔ ankɔbisa, but mepiee sɛ mekɔ, merekɔ boy no akɔbisa, na mekɔɔ me sister hɔ wɔ store. Asɛ me grandma no a na mete ne nkyɛn no, me nana bɛrima no, me maame, ɔno na ɛtetee me maame fiti nkora mu, but wɔn, yɛnyɛ abusua. Enti mekɔtenaa ne nkyɛn, na sukuu no a mekɔ no, mewiee Odumase MA2, form, mekɔɔ hɔ form 3, nti hɔ na mewiee, nti na mebɛn, ahaa, nti ɛna ɛma mekɔ, me, mammisa boy no. Nti ɛna me nana mo kaa sɛ nti mekɔ bisaa me bɛɛ fie na obisaa me sɛ nti mekɔ bisaa boy no akosi sɛn ɛna me se a mekɔ bisaa no ɔse me nwo ɛna me nana mo sɛ ɛna menka nkyerɛ boy no na wɔn bra ɛno koraa no brɛ yɛ brɛ yɛ pants na me na me na ɔbaa yɛ. Ɔse ɔma. Ɔmo frɛ no a ɔse ɛnɛ ɔkyena ɛnɛ ɔkyena saa ɛna me nana kaa sɛ ɛne saa yɛn ankasa yɛbɛkɔ hɔ nom ɛna ɛma ɔno ankasa etuu motor baeɛ Afei ɔme nana frɛɛ no maa no direction, ɔse wɔnim baabi a me mete. Ɛna me nana se ei na se wei deɛ boy no agu w'anim ase o, obi a ɔne no date no, esi dɛn na ɛnɛ deɛ ɔse ɔnim wo. Na saa tam deɛ na afei w'anya mfie sɛn? Pakyɛ na manya 15 years. Hmm Awurade Nyankopɔn, obi ba 14 no tumi tɔ Smirnoff ma ne nom kɔda hotel kɔdi no ma mogya tu no bɛkatakyie kɔsi pants. Maame nyɛ nokorɛ. Yoo, ɛnyɛ nokorɛ sɛ na ɔnyi 14. Dabi nyɛ nokorɛ sɛ mekɔ me mogya bi kɔtu na mekɔsii pant bi a. To ne na nkɔda. Yɛkɔdae. But. Na eti na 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 ɔwɔ mfie sɛn? Maame, wode ma no nkasa ni. Yoo, kasa yi. Mepakyɛw, na ɔbreki me wie ɔka kyerɛɛ me sɛ me me ne first person a wabreki me no ɔne ɔbaa biara ndae. A ɔyɛ virgin. Ɔyɛ virgin. Fi sɛ ɔka kyerɛ me, ɔhyia me ɔbisa me sɛ meyɛ virgin na mesa na ɔse Meboa, na mewɔ mpena me sɛ o daabi, me maame wɔfa sɛ, hwɛ na mamfa ampena, na membɔ me ho mmɔden a na menkɔ sukuu na wɔbɛhwɛ me, deɛ ɛhia me biara wɔbɛyɛ ama me. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ aane, ɔno deɛ ɔwɔ sika na nsɛm bebree. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ phones. Nde o, kasa yi. Nti mpakyɛw me nana mo frɛɛ no no, nti ɛmaa ɔbaeɛ, nti ɔbaeɛ na me nana mo bisa no ɔse aane, na ɔne me na ɛfa afuro. Ɛna me nana mo sɛ ɔmpɛ sɛ week biara no ɔde 500 cedi ba, fisɛ ɛna four months no a atwa mu no ɛno nso ɔbɛtua ho ka. Ɛna ɔse yoo wate. Nti ɔkaa se 500 cedi sesei adwuma mu nyɛ nti wonnya, nti week biara 300 cedi ɔde bɛba. Ma ɛbɛsi nnɛ 300 cedi menyem wamfa amma da. Nti na mekɔ me nana mo nkyɛn na asɛ agu Akwadaa no ho fɛ, abran abaamuwa nte sɛ nka yɛkɔyi no ato agu, nti wo ho bɛyɛ a womfɛle. Nti mpakyɛ fie no na me nana na mewɔ ne nkyɛn na abula wɔ fie hɔ nti na sɛ metwe abula no saa na me sisi yɛ me ya ɛna me frɛ maame ka kyerɛ no sɛ maa baabi a mete no mebrɛ dodo nti ɔmmra mɛfa me saa time sɛ me nana nan mu abu a wɔda kramo kurom ama me wɔ ne nkyɛn nti ɛmaa me maame ne wɔn Rabi, ɛdeɛn na ɛde wo baa ha? Mepakyɛw, deɛ ɛmaa me, deɛ ɛde me baa ha nyinaa ne sɛ, aberanteɛ yi a ɔte ha yi, me ne no awo, ɔnhwɛ akora no. Akora no, Ɛfiri, eii, yɛyɛ me CS baby. nso, yɛyɛ me CS nso, ɛfiri sɛ yɛyɛ me CS, aberanteɛ, menkɔɔ check up koraa da, megyi, megyina hɔ kyɛ a na me nan, na asɛ mpɛ sɛ mete hwe. Wowieeɛ no, wɔ, wɔammɛyi wo hospital? Hospital hɔ no, me maame, ɔbɛtuaa, first day no a, me, Ah, Tuesday. Awurade. Nti mekɔ hospital hɔ Tuesday nti Wednesday 12 o'clock na yɛyɛ me CS nti yɛyɛ me CS na me papa frɛ no ka kyerɛ no sɛ me papa wɔ north na maame frɛ me papa na me papa frɛ no ka kyerɛ no sɛ yɛyɛ me CS nti me papa koraa na ɛka kyerɛ no sɛ ɔmmra hospital ɔmmra mmɛhwɛ me ansa na Wednesday no anwummerɛ anwummerɛ bɛyɛ sɛ 7 na ɔbae nti ɔbaeɛ na hospital bills no ɔbɛtua 12 million nti ɔtua 12 million na aka 2000 da hɔ me ne akora no Wantua. Wantua. Ɔka kyerɛɛ me sɛ yɛyi yɛyi me a memfrɛ no ɔmfa kaa mmra bɛtua hospital bill no ɔmmɛfa me. Afei mefrɛ boy yi frɛ boy yi frɛ boy yi. Boy yi afei ɔmfa me kɔɔ. Afei mefrɛ no adwuma mu a obi ka kyerɛɛ me sɛ ae ɔkɔ ɔkɔ ɔsɛ ɔba Agogo ɔne ne nnamfoɔ ɔmo nso ɔmo kɔ akɔdi Christmas wɔ Agogo. 24th December ɛna yɛyɛɛ me CS wɔ Agogo. Ɛna afei me maame ɛna frɛ ɛyi me maame na ɛfrɛ me maame ketewa. Hey, emu ɔyɛ Ɛna o. ɔbɔɔ besia 2000 wɔ ne hɔ na ɔde yii me firi hospital. Wo maame kɔ bɔɔ besia. Mepatwa ɛna ɔde yii me firi hospital. Yɛayɛ me CS na me te ɛyi ɛɛ ɛyi sprinter mu na car ne woso woso me na me kuro yɛ me ya. Afei me bɛduru Konongo. Ɛna na ɛyɛ Tuesday bɛduru Konongo ɛna yɛpɛɛ dropping yɛde kɔɔ fie maa boy yi ansi hɔ saa kɔpem sɛ akwadaa no nyaa 2 weeks ansa na ɔtua ka no wie ka no koraa no me wɔfa na ɛfrɛ no ɔne me wɔfa ɛna me wɔfa hunahuna no ara ansa na ɔsan ne Nti akwadaa no deɛ ɔma bɛto ne din? Yɛayɛ ma ne din na ɔno nso de ne din sɔɔ so. Yo, kasa. Nti. Ah, Awurade, obi ba abaayewa fɛfɛ sei. Intelligent girl. Maledi. Very intelligent. Maledi. By school no deɛ ɔda so kɔ. Pakyɛ menyim koraa na mede kɔ. Enyae da yere ho. Yere ho ate. Rabi yere ho. Na wɔwe ataa wei obehu afɛle. Wo deɛ kasa. Pakyɛ nti 2 weeks time no ɛna ɔbaayɛ ɔbɛhwɛ akwaraa no. Ɔbaayɛ ɔde ɛmo bag baako ɛna sardine mmiɛnsa ɛna anwa mmienu ɛna pampers baako ɛno ano no. Nti emu hɔnom no ɔnhwɛ akwaraa no bi ɔnfi mi no nti mete sɛ beebi a ne shop no wɔ no ɔhɔ lie egya atɔ hɔ. Saa time no koraa metetee sɛ yɛse saa time egya tɔ hɔ no na wɔda hotel. Ɔne ɔbaa. Ɔne ɔbaa da hotel a yɛfrɛ no a ɔmfa kɔɔ no a sɛsi ɔbaa a ɔne ne te ɔne ɔbaa no nso awo baako. Ei! Na de na mɛmu ɛyɛ gye ɔmo ɔmo sɛ nkurɔfoɔ ma maa life sei. Nti ɔbaa no Wɔne ɔbaa foforɔ nso awo. a ɔne ne te sisi a nti ɔbaa no ɛna ɛfaa kaa ɔmo frɛ no ɛwɔ Kɔnɔngo low cost. Ɔbaa no faa kaa baa Kɔnɔngo market kɛseɛ mu na ɔbaa no ɔbɛyiyi boy no nneɛma no ɛ na stocking ne ɔmaame bi nkyɛn na ɔkɔ fae na oyiyi nneɛma no nyinaa gu nkyɛn ɛna ɔne ne brothers fo yi dundun gya no. Nti ɛbɛ ɔbɛyɛ sɛ 5 mu na n'ani tete na ɔbɛhu miss call ɛna ɔfrɛ yɛ. Nti ɔfrɛ yɛ na ɔmo sɛ egya atɔ ho na odi mmirika baayɛ. Ɔbaayɛ wɔ n'ani ewu ohun nea ɔnyɛ no ho. Ɛnti mete Ɛno deɛ koraa deɛ mfa ho seesei no yɛnwene ho. Ɔno anasɛm. Nti mete saa na mefrɛ no kaa sɛ mema ne kyi nkwa sɛ ohu Nyame nsɛnkyerɛnne bi no no Nyame ama nkɔlaa kamakama wonhwɛ mu na wonya sika wode nkɔ wode mmaa nam hotel. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ kura si me maame kyɛ ɛna ɔdii ma Boy wei. Ah, ɛna meka kyerɛ ne sɛ asɛm a me meka meka kyerɛ ne sɛ meyɛ kurasi na ɔbɛfa me yɛ na yɛ nkurasefoɔ nti ɛka kyerɛ me sɛ meyɛ kurasi ni ɛna kyerɛ sɛ ɔdidi m'atɛm fine ɛna De wo ɔka maame ase nyina edi w'atɛm. Ae. So ɔdi m'atɛm wieɛ no asɛ ne 2 weeks time ɛna mefrɛ no a ɔmfim ɛna mekɔɔ n'adwuma mu ɔ sɛ mekɔ akɔgye sika. Nti mekɔɛ no mekɔtoo ne step mother ɛwɔ hɔnom. Nti ne step mother no gye akɔraa naa nti ɛhɔ a nkyɛ bia na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na ɔde 200 cedi maa ne maame ne sɛ ne maame mfa ma me na ne maame de maa me. Nti ɔde maa me na mekɔɔ fie. Nti bɛyɛ sɛ wɔmfi wama me sika biom bɛyɛ sɛ 2 weeks time bɛyɛ sɛ 4 months nie ɛna n'akoraa bi pɔn no ho. N'akoraa no ɛne ne yɛ free pa ɔfrɛfrɛ me sɛ me mmra mɛbɔ ɛna mesi mentumi mma fi sɛ mene ne master anyɛ fine ɛna ɔpa ama kyerɛ na mebaeɛ. Nti mekɔɔyɛ no ɛna ɔmaa me 200 cedi. Mekɔɔ program na ɔmaa me 200 cedi na mebɛɛ fie me sɛ nti maa nka mankɔ program no a ka ɔbɛma me 200 cedi no ɛna megye Seesei deɛ na wohwehwɛ ne yɛnkɔ ne hɔ ne deɛ nkɔmmisa mehwehwɛ n'asɛm. Ne sɛ me mewu wieɛ koraa no metwa hwee ama yɛde me kɔto Hope Care boy yɛ si hospital hɔnom. Me maame ɛkɔgyee loan na wɔde fa nneɛma tɔ da no. Me maame kɔgyee loan Tuesday, Wednesday ɔkɔfaa nneɛma, Friday a me maame kɔɔ market baeɛ saa de na ne metwa hwee. Yɛfrɛ boy yi, boy yi etumi asi hospital hɔnom ɛna me maame saa de sika no a nneɛma na ɔkɔtɔn yi sika no na ɔsaa de me kɔɔ hospital 1,500 ɛde ka maame bɔɔ hospital hɔnom. Boy yi etumi afrɛ mbisa sɛ maam ebi a wode hagya kɔ hospital no ɛka bɛyɛ na mobɔ yɛ anaasɛ wɔamfie efi sɛ Seesei ɔnyɛ wo dɛ yi. Sɛsi a me maame kaa wabɔ no 7,000 wɔtua ma no. Sɛsi a wɔhwɛ me school efi sɛ yɛ mewo akora no yɛ me kɔ check up da megyina hɔ a na me nan yɛ me ya nti sɛsi a wɔnhwɛ me na ɔhwɛ akora no nso. Aberante, asɛm no na egu hɔ no. Wosi ebi yɛ nokorɛ, ebi nyɛ nokorɛ. Deɛ ndi kan, wofa akwadaa no first day no a wode ne kɔɔ bar no, ɛdeɛ nti na akɔtɔɔ Smirnoff maa no? Maame, yɛkɔɔ bar ne yɛkɔdidi nti yɛyɛ nam four obiara bisa. Wowɔ mfie sɛn? Mepakyɛ mɔ 24. Obiara bisa ade wobɛnom manhyɛ ne sɛ fɔɔ so nom sɛ. Na abi gye 24 years, ɛdeɛ nti na makata n'anim? Akwadaa no wɔn wɔ 16 years nti na akata n'anim. Ɔno wɔ 24 na ɛdeɛ nti na makata n'anim? Papa panin mu ɔno afa mmaa ne ɔmo tete no mo kata n'anim sɛ sɛ awo mmienu no sɛdeɛ wawo fɔ. Ibj mo nyi n'anim, mo nyi n'anim. 24 years wɔnyɛ nipa ase akata n'anim na ɛyɛ too much dodo. Na nyɛ akwadaa no ɔno ɔwɔ 16 years a ɔyɛ minor ɔsan kɔ school a kɛyɛ sɛ nkɛ bɛ spare no. Yóò kasa yɛ tie o. Maame, yɛn nyinaa na yɛkɔtena baabi a yɛkɔdidi ɛna obiara bisa deɛ ɔbɛnom ɛna mbisa sɛ wobɛnom deɛn? Ɛna ɔsɛ ɔbɛnom ɛna ɔsɛ Smirnoff. Ɔbɛnom Smirnoff ɛna wa wogye deɛ ɔbɛnom na ɔnomyɛ. Mepɛɛ wo ma wote aseɛ. 14 years. Mepakyɛw no mebusa no saa time no so wanya mfie ne 17 years me na mede birthday ne maa no. Ɔka kyerɛ sɛ ɔwɔ 17 years? Ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ 16 years. Da a wohyia no? Ɔbɛwura 17. Yo. Me na mede birthday ne maa no. Na yɛkɔɔyɛ ne ne nokorɛ no ɔyɛ virgin sɛdeɛ ɔka no. Na akɔ break no. Ɛmea na me break no. Mo wayɛ ade bɔ nsɛm a ho. Bɔ nsɛm a ho. Bɔ nsɛm. Na ɔyɛ virgin, me na me breaki no. Na maame, me ne no tenaeɛ ara, na kasa no nyɛ mu no, ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔnhu ne ho yie. Na meka kyerɛɛ ɔ sɛ yoo, na woatɛste? Na ɔka kyerɛɛ me sɛ woatɛste, but wonwo. Ɛnyɛ adeɛ a wobɛwo. Meka kyerɛɛ no sɛ ɛnyɛ adeɛ a wobɛwo deɛ a, seesei wonim baabi a anyini aduru, na ase woanya three months, na three months deɛ, mentumi nkɔtɔ aduro bi amma wo ma wonkɔwu. Nti no ma memfa wo nkɔ hospital. Nti mede wo kɔɔ hospital no na doctor no ka kyerɛɛ me sɛ memfa wo maame mmra sɛdeɛ na woka no ayɛ nokorɛ. Memfa wo maame mmra na wo maame mmɛgyina mu. But na wobɔ me me pressure. Na mese wo maame nso deɛ wode me kɔkyea no once. Menhyɛ da ne no nni nkɔmmɔ. Nti no mentumi nyɛ dɛ nkɔ wo maame hɔ. Nti ɛne maame me soa mɛgyina mu. Na nka me soa no nnyina mu sɛ wo maame na wɔnyɛ ma wo na ɛtumi kɔ sukuu no. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ yoo wate. Nti yɛkɔeɛ no second time na sɛ doctor no asɛ time a wɔse yɛde kɔ no yɛmfa nkɔ hɔ. Me ara na meka kyerɛɛ no sɛ wɔnwo maame because meso daeɛ. Ɔno na ɛde ne pressure ato me so o sɛ ɔmpɛ sɛ baabi a ɔte no wɔbɛhu. Me meso daeɛ da yɛkɔ mekɔtuaa sika sɛ yɛmfa aduro no ma wo no na wɔn mmom bɔ me pressure sɛ wɔgye aduro no. Meso daeɛ ma meso daeɛ meso toa so tu ansa na adeɛ akye. Na policefoɔ wɔ me so a sɛ mama no aduro a mede ne nsɛm aba. Ɛna mefrɛɛ wo gyinaa baabi na meka kyerɛɛ wo sɛ Rabi mesrɛ wo sei ne sei ne sei na maso na wo nso ka kyerɛɛ me sɛ daeɛ the same one wo nso woaso bi. Ɛna mesɛ ɛneɛ mesrɛ wo ɛneɛ wo mɛhwɛ akwadaa no na sɛ wobɛwo deɛ a gye sɛ mebɛhu wo ma wo papa mo. Kasa. Maame, sɛdeɛ ɔka sɛ wobɛhu ne papa mo ne sɛ ne papa no wɔn number wobɛfrɛ no abisa wɔn. Mebaa fie hɔ sɛdeɛ ɔka sɛ wɔn frɛ me frɛ me frɛ me na memfa no. Mebaa fie hɔ ma mapa no ne me kasaa biribiara kama. Nti mewɔ hɔ na papa no ka kyerɛ wo na afrɛ me ka kyerɛ me sɛ wopɛ sɛ wokɔtena maame nkyɛn na papa no asetena bi asen sɛ wei no baeɛ no ɔmo ne wo te no wompɛ na mese mate mɛhwɛ wo maame wo hospital ka nyinaa wokɔ hospital wei biribiara mu mefɔɔ so sɛ mɛyɛ dɛn mɛyɛ ebi ni hɔ koraa metumi gye bosea wɔ madamfoɔ de ma wo ma wokɔ hospital from first month to 9 months yɛyi woɔ hospital day a woda hospital bɛɛ so a wo fɔ so sɛ wobɛwo nyinaa me ne wo ne wo maame nyinaa na gyina bɔ mpaeɛ nso ɔse na mensi hɔ sɛ ne maame bɛdi no koraa ne papa nso Ne maame yɛ a wodii n'atɛm sɛ ne twe. Maame nye menkaa ne twe asɛm. Mentumi ni ne maame atɛm da because ɔbɛtumi awo me deɛ nti a mɛka saa. Rabi, adɛn na wodi turo gu ne so? Maame deɛ Medii deɛ turo deɛ maa deɛ ɛteɛ ne abufuo sɛ mekaa sɛ ne store no maame hye anka ɛbɛyɛ me dɛn ɛna ɔkaa sɛ enti me me sɛ ne store no hye anka ɛbɛyɛ ne dɛn ɛka store no hye a sika bɛn adwuma bɛn na ɔnkɔyɛ na ɔmfa mmra mmɛhwɛ Na me wo ne no, me ba. ɔse ɔno na di wo 17th birthday ma wo, ɛyɛ nokorɛ? Mepakyɛ daabi na ɛyɛ 15 years na ɔdi maa me. Na ɛyɛ 15? 15 years birthday na ɔdi maa me. Ɛnyɛ 17? Mepakyɛ Na daabi. wohu no wokaa sɛ ɔwɔ mfie sɛn? Meka kyerɛ no sɛ mewɔ 14 years. Abaayewa no asɛm a akora no ka nyɛ ntorɔ baako koraa. Me adwuma wei ma yɛakyɛ ntorɔ na ɔdi a nokorɛ turo do with confidence na ɔka maame n'asɛm. mentwa ntorɔ Kasa yi. mo na wokɔtena wo maame hɔnom no ayi bɛka sɛ hospital hɔnom no meyɛ biribiaa even though me ne wo papa communicate biribi a mobɛhia biaa mefɔɔ so sɛ mɛyɛ dɛ mɛyɛ ma meyɛyii wɔ metuatua ka wɔ hɔ nyinaa na me sika sa ba yɛgye akwadaa no nso to hɔ mebɛtua wo ho ka nyinaa ma yɛyi wo no na akwadaa no nso yɛagye no ato hɔ no nti akwadaa no ho ka no ɛna ɛkɔyɛ 2000 saa tam no mayi atuatua wo ho ka nyinaa wie manya sika nokorɛ deɛ wɔ hɔ a na maka na mehu sika asa manya sika nti wo maame ka kyerɛ me sɛ ɔregye bosea wɔ ne nua bi hɔ na sɛ meyɛ adwuma kakra a na mede ama ne nua no na ma me ne ne nua no kasa hyɛ ne bɔ ɛni one month koraa na ɔmode force pressure sii me so na mepɛɛ bosea na mede tua saa ka no mede tua saa ka no wie maa me mema wo sika biribiara me me ne wo me ne wo mehwɛ akwadaa no kama na yɛ store hyeeɛ yɛgu so a ɛyɛ a woka kyerɛ me sɛ na mekɔda hotel ne adeade no nyinaa ɛnokorɛ biara nni hɔ a ne wɔ mu mebɛda mede me phone ato silent nti metee m'ani na calls no dɔɔso ɛna mefrɛ na mesɛ adɛn na ɔmo sɛ mo hɔ nom yɛ ɛɛhye na medi mirika baeɛ ma mebaeɛ mebɛyii nneɛma nyinaa na nkurɔfo nkwadaa nketenkete nyinaa esu saa time no nso na wo papa mo de pressure si me so sɛ wawo awie memfa ho nkɔ sukuu a metuatua ho ka sukuu no ho nyinaa ho ka o afei ma meda kɔ a ee wotiri nkwa o na yɛ sɛ aka store baako a ɛtoa so na meme deɛ no ahye wotiri nkwa o na mesɛ a rabi me tiri da ase ɛyɛ paa nka wo store hye a nka ɛbɛyɛ me dɛ na mesɛ ah baabi a medidi ma wo ne wo ba bi di no ana ɛhye a nka ɛbɛyɛ wo dɛ. Rabi kɔgye akora no. Ɛna ɛhye yɛ ɛbɛyɛ wo dɛ deɛ a mate ana mekatee no kɔɔ wanka nkyerɛ me sɛ ɛna mese me ne maame twɛ ne ade ade mehwɛ a ɛno nti na dabrɛ ne maame afa me ho tan deɛ a ɛha na wɔka saa asɛm no ma mate ma ɛhɔ ne deɛ nokorɛ ne Nyame anim. One month mamma no sika da because na abufuo wɔ me mu. Nti ɔkɔhuu me maame ɛna asɛm no kɔtoo n'anim maa me maame mo ka ma ɔpaa m'akyɛw. Ɔpaa m'akyɛw sɛ problem biara nni Ah, hɔ fa bio. no tena ase sɛ yɛ maa w'anim koraa ma nti ɔmo nhu no. Problem biara nni hɔ bio. Yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Boateng Idris Owusu. Kasa. Wopa m'akyɛw ma asomdwoeɛ bae. Afei maame wɔ hɔ Rabi ma. kɔma ne num kɔma ne num sɔre na ɔnum kakra. Aw. Mewɔ hɔnom na wofaa fon afrɛ me. Wofaa fon afrɛ me ana aka kyerɛ me sɛ eh, wode me rekɔ ɔyere pa. Because wo maame akɔ bobɔ ka bi. Wo papa bɛdi me adanseɛ sika biaa ɛkɔ biaa wo papa yɛ aware. Seesei no Ah. ɔse hwɛ ne school. Maame, Ɔse hospital no eh, surgery no nti ogyina hɔ na ne nan yɛ ne ya. Ne nan mu yɛ ne nti wobɛyɛ no dɛn? Asɛm wei School na no wobɛ wobɛboa no ama no asɛm awie asɛm anaasɛ? wei a wɔka no ne papa mo a wɔn tee ne nkwadaa birim ne no tenaeɛ ɛbɛsi nnɛ wɔkɔ wɔn wɔn akasɛm yi ɛyɛ bɛyɛ sɛ 3 months nie wɔn afrɛ asɛm no wɔ nkramofoɔ Ɛna yɛaka. ama yɛaka Nteaseɛ ayɛ adwuma. ama nteaseɛ ayɛ adwuma. Nti wo deɛ nhyehyɛeɛ a wɔyɛ maa Nhyehyɛeɛ wo a ne wɔn sɛn? hyehyɛeɛ no Wɔn hyehyɛ maa wo wɔn ka sɛn? kyerɛ me sɛ ne maame sɛ ɔbɔ ka bi ɛma ne papa panin no ka kyerɛ me sɛ ka na ne maame abɔ no ɔnye ntum na mmom no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a maame no akoma bɛtɔ ne yam no nti no ɔsɛ ɔbɔ ka 60 million wɔnye ntum because akwadaa no mema ne sika ne papa koraa di adanseɛ sɛ sika biara a mede ma akwadaa no fa ne so Ɔgye. ɔsɛ ɔno koraa ne papa koraa sɛ Fi anka second talk show no anka ɛkyerɛ ɔbaa koraa anka memfrɛ no na ɔne ne nkasa nti ɔmo no ɔmo mpɛ sɛ yɛbɛkɔ akɔtena radio so na abɛtare hye wo image so wahu because wokɔ sukuu nti saa na ɛteɛ deɛ a saa ka no me memfa mu 30 million pɛ mmra papa no nso sɛ ɔno nso de 30 million bɛso Na wode kɔ? ama me ana mehyɛɛ no sɛ ending of this month yi ayɛ wɔ mu yi Wode sika no bɛkɔ? Mede sika no bɛkɔ. Mehyɛɛ no sɛ ending of that, that month no ɛfiri hɔ nso bɛ nyinaa me make sure sɛ wo sika bɛ ɛkɔ. Na nnora mewɔ hɔ nom saa na menya kɔ. Nti na kyerɛ sɛ nhyehyɛɛ na ɔmo hyehyɛ maa time no nya nso. Dabi. Eti papa no kora sɛ mebɛduru anka memfrɛ no ne nkasa. Mewɔ hɔ na menya kɔ. Papa no yɛfrɛ no sɛn? Hello. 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 Baba salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yo. Baba, Hajiya ɔhene ni na mekasa yi o. Mpakyɛw metie. Yo, Rabi aba ha. Mewɔ Ahemfie TV ɛwɔ Adum. Okay. Na ɔse ɛyɛ me sɛ bɛrima no ɔne ne woeɛ no. Mpakyɛw ha. Ɔnhwɛ no, ɔnhwɛ akoraa no. Ɔno nso pɛ sɛ ɔkɔ sukuu, operation no nti ɔni ahoɔden. Ɛne sɛ boy ne sɛ wo na woyɛ n'adanseɛ. Ɔhwɛ no kama, sika bi ɔde ba makɔka asɛm no koraa ma date ɔhyɛɛ sɛ ɔde sika bɛba no ɛnsoe. Nti ɛyɛ no nwanwa sɛ ɔde no aba ha. Nti yɛmfrɛ wo, ne sɛ yɛafrɛ wo yi. Okay, meda ase maame. Mpakyɛw, eh, meda wo ase. Eh, maame, nokorɛ ɛwɔ mu ne sɛ, hello? Baaba yɛgyina so o. Na me me kasa me se nokorɛ ɛwɔ mu sɛ, hello? Ei, Baaba yɛtie wo kasa wai, yɛte wo nka. Ahaa, okay, ayɛ nokorɛ, Agyia yɛ me ba, me na me woo Agyia, mayɛ no maame ho adeɛ, wɔn yɛ nnan, Agyia na ɛtɔ so mmiɛnsa, nsa na bɛɛma ka ho. Na Agyia no, maame, wo dawuroma, me no, Agyia yɛ me ba, mentumi mma obi nsisi me ba, me na me brɛ na me wo me ba. Ɛna Agyia no, mede no ama me nua ketewa bi wɔ Kɔnɔgɔ Odumase na ɔkɔ sukuu. Ɔwɔ ne maame hɔ. Me koraa meyɛɛ sɛ Agyia mmra, ne maame sɛ daabi, ɔno nko ara ɔte no, mentumi mfi ngye Agyia mfiri ne nsam, ɛnde ma Agyia nte wo nkyɛn. Mebɛwɔ hɔ ara na ɔse Baaba Amadu sɛ Baaba Amadu yere sɛ ɔpɛ Agyia na ɔde Agyia kɔma wo, wambɔ me amaneɛ. Na mese no, adɛn nti na me ba, wode wo nti na ma akwadaa no wɔ wo nkyɛn, na wode akwadaa no kɔma obi, ammerɛ a wambɔ me amaneɛ. Na mese okay, ɛnni hwee. Nti mewɔ hɔ ara na ne sister bi bɛka, me nua ketewa bi wɔ ha, mewɔ North me ne wo kasa yi. Me nua no frɛ me anadwo bɛyɛ 9 o'clock na mefae, ɔse ah, yɛsɛ Agye anyam. Na mese Agye anyam, eh, ah ah, na adɛn na me wo maame ambɔ no amanneɛ? Wɔ hɔ ara na mefrɛɛ Agyea de Agyea di n'akyi. Se ah, sei ne sei ne sei na meteɛ, ɔse ah baaba ɛyɛ nokorɛ Agye anyam. Ah, Agye anyam, eh, okay fine. Ɛna ne papa ketewa no sɛ, menhwɛ wo sukuu na wanyam deɛ, ɛndeɛ me ne wo ntumi nyɛ dɛn ntena biem. Ɛna Agyea kɔɔ. Ɛna Baaba Amadu no a ɔregye no tena ne yere nkyɛn no, ɛna wɔn apam na ɔsan kɔɔ ne maame nkyɛn. Ɛna wɔn frɛ me sɛ boy no, na me frɛ boy no. Ah, yɛse wo ne me ba no na nyam, boy no se, eh, okay. Nti saa na tie deɛ a, ɔbɛhwɛ boy, girl no, a Agye ama no wo. Nti wɔhwɛ Agye ama no wo, mewɔ hɔ da korɔ na wɔn frɛ me sɛ wɔn de no kɔ agogo. Ɔmo frɛ boy no a ɔnfa, ɔmo frɛ boy no ɔnfa ɛna me frɛɛ boy no na me sɛ ah adɛn nti na wo yere sɛ ɔfrɛ wo a ɔnfa ɔse baba ɛyɛ nokorɛ Agyia no me ne no na nyem nti Agyia no nso Agyia ba a ɔpɛ sɛ ɔgu m'anim ase ɔdidi m'atɛm ɛma me koraa me frɛ me ba no a me didi n'atɛm me se obi a ɔsɛ no ɔpanin ɛnni kwan sɛ ɔdidi n'atɛm nti korakora no na ayɛ dɛn na wo ba kɔ. Nti me kasa wieɛ no, bla no ɔde sika ama no. Da bi wɔ hɔ a ɔma no sika koraa no a, Agia ɔma no sika no na mafrɛ na boy no de sika no ma no, Agia nka nkyerɛ me. Gye sɛ mebɛfrɛ Agia bisa no sɛ, adɛn nti na meka no a bla no de sika ma wo a wonka nkyerɛ me? Ɔse Nti papa, baaba ayɛ mepaakyɛw, kyɛ me. yɛ mmerɛ no nti deɛ yɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ, abranteɛ no, akwadaa no wɔhwɛ no anaa wɔnhwɛ no? Wɔhwɛ no, wɔhwɛ no, Agia se wɔhwɛ no, wɔboa, wɔhwɛ no. Yɛda ase. Enti. Wɔhwɛ no. Ɔso sukuu no, mo ne no kaa sɛ wɔnhwɛ no ma no nkɔ sukuu no anaa? Wose? Mo ne no aka sɛ wɔnhwɛ Adwoa ma no nwie sukuu no anaa? Me ne no, seesei no, me ne no gu so kasa wɔ sukuu mu ho asɛm. Ɛna ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ, Adwoa de wo aba hɔ. Na me se, No. Mefrɛɛ me bra, me nua ketewa no wɔ hɔ ma wɔkɔ kasaeɛ. Ɛɛ, maame, deɛ ama ɛbaeɛ ne sɛ, wɔfrɛ, me nua no frɛɛ boy no kɔtenaa ase no, Adwoa ne ne maame no kɔgyinaa ase bɔɔ pɔ sɛ boy no ntua 70 million. Ɛna me nua no frɛɛ no na mese, sɛ mete no ɛdeɛn na motɔn maa no? Anaa wotɔn agya no ma boy no anaa sɛn na wose wobɛma no? Ɛna boy no sɛ, mese school no Papa no deɛ ka nokorɛ ayɛ sɛ o. wohwɛ boy no girl no school ma no wie na ɔse wate ɔbɛhwɛ no. Nti didiɛ sika na ɔmo tenaa ase kae ɔse bosome biara wobɛma no 5 million. 5 million no so wode ma me? Ɔno agya no a wɔtɔn wokɔ school no sika no ara na mede a ɔyɛ dɛn mede ma because boy no de ma ne maame ɔse wongye. Ɛna boy no sɛ, mese me na mewɔ Agyia fa sika no ma me. Agyia ka kyerɛɛ me sɛ ane ne maame sɛ ma mengye sika. Na mesɛ Agyia, me na mewo na wo se mengye sika no deɛ a, mɛgye sika na mede ama wo. Ɛna megye sika ma wo de kɔ sukuu. Naano wo se wo yare, ɛda hospital, wo kɔ agogo. Mede sika sen ne wo nyinaa, wo ne lɔre fɛ sɛ wo kɔ da Konongo hospital na wo ka kyerɛ me sɛ wo wɔ agogo. Nti Agyia no maame mo dawuruma, boy no deɛ mesrɛ mo, mesrɛ mo. Mesrɛ mo. Baaba, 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 mate baaba, yɛda ase, deɛ yɛpɛ a na yɛtie no, Awurade nhyira, Allah ɔnhyira wo paa, yo, yɛda ase, yo, yo, Ajia, wo papa sɛ woyɛ akora bɔne, asɛm a woka nyinaa woboa, na boy no hwɛ wo, ɔse da a mokɔ ka asɛm no, yɛaka biribiara awie, sɛ ending of this month ɔmfa 30 million no mmra, time no nso, nti deɛ nti na wode no baeɛ? Mpakyɛw last month na yɛtena ase ka asɛm no yɛka asɛm no wie yɛ no yɛasɛ wura month foforɔ mu o June na yɛka asɛm no. Da bɛn mu na mokɔ ka asɛm no ɛyɛ ɛwɔ sɛ Kwame. Ɛyɛ last month. Aha na last month ending no sɛ nea atwam. Dabi meka kyerɛ sɛ sesei no sika ni me ho. Nti this month ending. This month ending deɛ ne menya. Na wode kɔ. Na mede ama no ne papa panin ne papa na ɔte ne nkyɛn no koraa no Ɛnora a wɔn frɛ me frɛ no. Na wo ma no chop money. Ɛna baaba ɛka no me de ma na ɔsɛ wɔn gye me de kɔ gya panin ɛma panin ne frɛ mo. Wo ma ne sɛn. Me ma no 5 million. Every week. Ɛyɛ ɔm ɛmina ɔmo ne maame yɛ sɛ month bi ana me fa ma no. Nti month bi ama wɔn 500. 500 ɛna sɛ ɔbɛkɔ hospital ɔbɛ bia no me ana me yɛ akora ne yare bibia me ana ma fa. Agye awɛ. Adeɛ ne sɛ maa me ma me nkasa nwi me de gya panin wosɛ wɔn gye. Ama panin no frɛ wo frɛ wo frɛ wo, wo sɛ wɔngye wo ne wo maame nyinaa sɛ monnye. Ɛno nti na mesɛnde ma papa no wɔ North. Adanseɛ nti. Saa, mesɛnde ma papa no wɔ North because wobɛgye sika wɔ me hɔ a, na papa san frɛ me sɛ memma wo sika because wonka nokorɛ a ɛwɔ mu nkyerɛ no. Nkyerɛ no. So wahu? Agye asɔre na brɛ yi eh, Gentlemen ntra ase, abɔ 11:50 pɛpɛpɛ na 12 no yɛntumi nsɔ eh eh nyɛ na yɛnkɔ yɛn anim. Hello. Baaba. Mama. Yɛda ase o. Me so me da ase deɛ ɔwɔ mu sɛ mama hello. Yɛ tie o. Me pa kyɛw agyia no wɔyɛ akwalaa bɔne mo nto no fo ma me. Yoo. Because maame deɛ ma me ka sɛ ɔyɛ akwalaa bɔne ne sɛ wo sɛ wo yale a ɔyɛ de wo kɔ wo sɛ wo kɔ agogo waka ma me sɛne ne lɔɔre fɛ ama wo wakɔ ayi kɔnɔngo first classes kɔ da hɔ ne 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 sister no a wɔdi n'akyi no ɛna me frɛ ne sɛ kɔ agogo no kɔ hwɛ sɛ kɔ si hyɛn. Wo frɛ me sɛ wo kɔ a mo se kɔ mogya dom ba. Ɛmbɔ one 30 a one hour wo ka kyerɛ me sɛ me nsɛne sika ma wo na sika no asa kɔm de wo sɛ wo gye sika no da kɔnɔngo ma me nti mo nto no fo. Yate baaba yɛbɛtu no fo. Ɔma koraa ma me bo afu me ka kyerɛ no sɛ mɛyi no afiri me nkwalam because wɔn ma me buo wɔn ma me respect. Ba baaba agyia yi baaba yi baaba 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 agyia no ɔse ɔse wanhwɛ no. Wɔse woanhwɛ no asɛm a woka nyina ntorɔ na wotwa gu ne so. Wɔse me memfrɛ me menhwɛ no. Wɔse wowoo no woanhwɛ no na ntorɔ na wotwa gu ne so na ɔte a ɔresu. Wɔse me metwa torɔ gu ne so. Ae. Ee maame, ɔdawuruma. Odaworoma, w'akungya no ayɛ kungya kɛseɛ. Me no meyɛ ahenfoɔ ba. Ɛna me na Agyia bɛtumi abɛtena hɔ agu m'anim ase sɛ me me menhwɛ no. A mmerɛ a me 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 na mehwɛ wo anaa me nua ketewa gye wo hwɛ wo. Me nua no wɔ Konongo hɔ o. Bisa no sɛ adɛn nti na me nua no pam no. Nyɛ nsa no a wakɔfae no nti na me nua no sɛ wonhwɛ no sukuu bio. Bisa no sɛ me nua no firi sɛ ɛbaa no ɔfrɛ no me nua no fa no call. Ɔmfa. Ɔyɛ Wo deɛ mfa nsi ha na show no ɛ ɛ hmm. Nnora meka kyerɛ no sɛ wo se ɔsɛ bɛgu ɔgu mama nim ase ɔno ankasa ne ne maame na ɔgu n'anim ase na nyɛ me ɛnna ɛnyɛ me na mewo agyea no because ne maame meyɛ ne ho adeɛ na ma bɛhwɛ wɔ akɔ gyina nipa dum ka kyerɛ no sɛ me me menhwɛ wo agyea mbo. Yɛda ase baaba. Meda no ase. All right. Um, ana. Fie so agye fie abɔ so. Bɛtu ne nyinaa ase. Pere wo mpa no ase. Samara Kɔna Company kɔna baabi Limited a. 0246 Ne kum wɔn nyinaa. 864479 sɛ so deɛ. Ekum ntontom preko. Difo yɛ brɛko paa ɔn sɛ abaayewa no results no wɔ ha Nokwasɛm. wa two minutes two minutes Wadaworo ma. na mo nfrɛ Agyia no mmra ne Wadaworo ma. nkonkuru ne yɛnfrɛ Wei koraa deɛ saa Malay de case asɛm no adane. Sɛdeɛ na Agyia young girl yi si ka asɛm no Na anka ɛyɛ a de abufuo aba. Ɛde bae sɛ 14 years ɛne no Nokwasɛm, akɔda nokwasɛm. but ɛkame ayɛ sɛ n'abusuafoɔ ani gye ho. Ɛte aseɛ. N'abusuafoɔ ani gye Ɛna ho wɔde nti ne so bɛrima nso saa akɔ fie ɛma wɔn agye no ama obi atom agye atom nti nti nyɛ me na yɛntumi mebɛko ho ntɔkwa. yɛntumi nka ho asɛm. Na mmom ababaawa no mmom ɔmmrɛ ne ho ase, ɔmmra fam. Sɛ yɛtie deɛ yɛn nua ketewa yi kae yi a, ɔwɔ nyansa ne nimdeɛ wɔ ne tirim. But to na ɔnto ne bo aseɛ. Mm, sɛ ɛna hi, Ae, ɛsɛ n'abrabɔ. ɔho, maame, ɛnyɛ w'adwene sɛ wo papa twa tra to wo so. Wo papa na awo wo. Deɛ esie bia na osi. Sɛ wo na w'adwene yɛ papa a, ka aberante kɔ de sika bɛsi wo so. But ɛnam turo nketenkete bi nti ɔde si wo so kɔ bɛka sɛ wanhwɛ wo. Sɛ ɛba saa na abufuo aba, boy no ho yɛ no ahi, Saa nti pɛpɛɛpɛ. ntɔkwa aba So mu. wahu deɛ mekyerɛ? Nti wo brɛ wo ho ase na bra fam na hunu nyansasɛm a bɛka akyerɛ aberante no ɔmfa sika bɛsi wo so. Ɛbɛboa wo. Me nua bɛrima, bɔkɔ wate. Aha na ɔde wo bae na aboa wo paa. Ɛbɛsa so ma w'anim so akɔ biara. Nyame ma wo sika. Mfa ahuhusɛm nhwɛ mma ɛne ababaawa no ntam nyɛ paa mesrɛ wo brɛ wo ho ase na hwɛ ɔba no hwɛ ababaawa no ɔnkɔ sukuu wate Nyame bɛhyira wo paa wobɛnya sika bebree. Abrampa. My lady, meda ase Nyame nhyira wo paa. Eh, me nua bɛma, asɛm a mɛka akyerɛ wo ne sɛ, ɛnnɛ yi ɛna wanya no fofoofo. Deɛ nti a wanya no fo ne sɛ, akora no abusuafoɔ nyinaa sɔpɔto ma awadeɛ no so. Na sɛ nka ɔmo nsɔpɔto so a, ka 14 years, nka nnɛ meka mese, Sɛ nka wonsi fam. Nti ne papa ne papa ne maame agye Abusuafoɔ no atom. asɔpɔto Agye na atom. wɔware no. Ɛno nti na yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ hɔ pii. But meka kyerɛ wo, sɛ wɔatena ase aka asɛm no na ntease ayɛ adwuma a, bosome no so a, fa sika no kɔto baabi a ɛda. Sɛ woagye atom sɛ ɔsɛ bosome yi awieeɛ na ade bɛkɔ a, fa kɔ. Ɛna my lady ɛtɔ so biom, yɛbɛsrɛ no, yɛbɛgyina afidi Ah kɛseɛ so sɛ na yɛde ato wotue w'anim. wowɔ wo so wɔ sɛ 24 wo ma 4 ei woyɛ bi papa ɛm sɛ mo kurom ɔgyama wo ne farm boy a wɔ hɔ a wodi nkwasasɛm saa no na wofa nkurɔfoɔ ma maayewa ɛne ɔmo wo wo nkwasasɛm saa hmm. Sɛ my lady deɛ nti a ɔmo no ɔmo nya bi wo saa no phone no a ɔtɔn no o ɔsan repɛ no nti ɔmo sɛ mmaa pɛ phone wopɛ a yɛnwura PZ a my lady mese girls a wode w'ani hwɛ na nka nhwɛ Wobɛkɔ na kwasea bi a sɛbi aburu ne nika baabi a ɛda ɛnam sɛ phone no ɔno no bɛtumi akyerɛ sɛ mekura smart phone wei hwan hwan bɛfa wo ɔgɛ kwa saa nkurɔfoɔ no nti me wei sei no ma lady so ɔfa mmaa no ɛnyɛ me nwanwa nti mɛsrɛ sɛ krakye no mfa sika no nkɔto baabi ɛda na fi na kɔ ɔnsan di sika nkɔma gay yi maame ɔmfa nkɔ srɛ mu hɔ biem. Frɛ no na ɔmɛtena ase. Agye ɛyɛ agye abɛtena ase. The way akora no yɛ intelligent a ɔresɛe n'abrabɔ saa na ɛyɛ me ya. Ɛdeɛn nti na wosu saa na agyea? Ma asɛm a me papa ka yi di. Adɛn? Ɛndura me papa frɛ me ka kyerɛ me sɛ me mepɛ sɛ ogu ɔne boy n'anim ase a obeyi me firi ne mma mu wɔ recording ne wɔ ha. Ɛndura ɛndura deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ papa di ka frɛ me odi ɔka nsɛm bebree ka kyerɛ me me sɛ mentwɛn na mehu ba adwene na amma ntɛm sɛ me recording. Baabi a merekɔ deɛ no so ka nsɛm bebree ma mewu wie mewɔ hospital boy yi ka kyerɛ me sɛ watɔ phone mu na ɔde bɛma me meba fie a membra mmɛgye mebaa fie a menya three months boy yi frɛ me san ka kyerɛ me me sɛ sɛsi Wo wie wɔ ne wada. mepa kyerɛ daabi sɛ sɛsi a mawo enti manya three months enti si a phone ɔde bɛma me a ne dɛm mɔ wakyɛgye ne TV no watɔ ne kɛseɛ enti me me ne me ba ne mbra ne ɔne me dansa na ɔde phone no ama me Enti da no a mekaa no store no hyeeɛ no asɛm no. Ɛdeɛ na ɛne deɛ adiifoɔ so gya deɛ ɔtɔ no akeka no. Ɛdeɛ na ɛde ayɛ ne ho adeɛ. Wo ba baa no obi yɛ ne saa bɛ gya deɛ a wokeka no. Yɛka serious ayi a na akora asɔ deɛ deɛ agorɔ deɛ na deɛ. Me maame deɛ ɔnim asɛm mu hwee baa menim sɛ wɔma me papa sika na me papa ɛdi n'akyi deɛ a. Agyia, ɔsɛ ɔmo kaa sɛ ɛyi ɔsɛ ɛnden ɔde sika no bɛba. Etu deɛ hwɛ me. Sɛ ɛnden ne du na sika no amma a na bra. Na yɛnkyerɛ boy wei sɛ ɔman Ghana ha no mmra ɛyɛ adwuma. Sɛ school no deɛ wokɔ a wɔhwɛ wo. Me bɛyɛ sɛ 2 weeks nie me nkɔɔ school papa sɛnde me 100 cedis sɛ last week ɔsɛnde me 100 cedis sɛ me nkɔɔ school me ba ni pampers aduane a me ba bɛdi koraa sɛ sika no mu a na mede bɛtɔ aduane. Na ɛ wo saa time no berɛ a na wowɔ he akwadaa ne ni pampers ne ade. Seesei mepakyɛw bra yɛka no asi nnɛ sika bi ankɔ ne papa hɔ biom sɛ de akora ne sika ma no. Yɛtena ase ka asɛm. Yɛtena ase ka asɛm. Cause papa ne nkɔmmɔdie no m'ani nye ho. Maame tie. Yɛtena ase ka asɛm no. Wo papa no ma wɔn wɔ ha no ma ɛba biribiara wɔn na wɔ ha. Mese wɔno na wo ne no awo sɛ de ne sika ma no. Wɔn ka sɛ memfa ma no. Ɛne agye sɛ mofrɛ papa no because ebi wɔ anadwo 9 anadwo 9 nyinaa na sɛ time no nso sɛ mede sika bɛkɔ papa no frɛ me sɛ mensɛnde sika no ma no. Ɛnti wohwɛ papa no koraa ɛm sɛ sika no ɔma no. Hɛ sɛ bɛyɛ a wo no ɔkyena bi obi mɛka sɛ enti bɔ mmɔden sɛ tɛm bia wobɛ load sika no wɔ wo phone so na ɔsɛ Kwame wasɛnde ama no ɛdɛn a na wakipu message no enti sɛ dabi ɔka sɛ wo nsɛnde a wadanseɛ nie message no ɛnyera ɛnkɔ baabiara. Wate dɛm no kyerɛ because papa no dabi papa a ɔte serɛ mu a ɔyɛ yɛ saa no ɔmfa sika no nyinaa ma koraa no ɛbɛyɛ nsɛm pii. Ka wano tom nanso wonim nsɛm nyinaa dodo wonim nsɛm nyinaa dodo eti ɛɛ eh, ti wa ade akora yi kora wosu sɛ ɛnyɛ wahomete hmm kɔgye akora no ate sɛ kɔgye akora no eti da bɛn na wode ne sika bɛma no bosome ɛso sɛ papa no agyia sɛ na papa no sɛnde brɛ o ɛno nti na papa no yɛ bɔe ne saa no sɛ sika no ɔsɛnde brɛ no no ɛti ɔno na ɔdi ɛti na ɔgyina bɔe no akyi a ɔyɛ saa no no asɛm na kɔyɛ sɛ me papa ɔne me maame gya yɛ nti wɔdi me maame atam akyerɛ bɔe no nti me bɔe no ɔfa me maame nyɛ hwee Ne nyinaa ne sɛ sika no a boy ne nsɛnde kɔfa papa no hɔ no ɛna wanya a ɔredi. Ɔsɛe Kwame ne wei momfrɛ no ma me na yɛnkɔ nkludu. Pakyɛ me papa ketewa no a yɛtena ase kaa sɛ ɔmo kora ne maa me kwan sɛ memfa asɛm no mmra ha. Yɛn agyia ɔse ɛnden wobɛba bɛtua sika no yɛntwɛn. Hwɛ Tena ase. Ɔsɛ Kwame wonim deɛ nti a papa no ani a ɔka nsɛm saa sika no a wode kɔma no imagine sɛ ɔse last week a wosɛnde sika 100 cedis pɛ na ɔsɛnde ma wo. Last week me sɛnde sika eh, Tuesday ɔsan maame me sɛnde ne sika kɔɛ no Tuesday ɔsan maame sɛnde another sika ba. Papa no. Ah ɔmo de ne kɔ hospital o wankɔ hospital. Mekɔdaa first class. Me se ɛnsɛnde sika bi ama papa no biem wo so deɛ ɛka no wonte anaa. Ɛti na wɔyɛ sɛ Tu bɛkɔ da bɛn? Yo, agya. Woyɛ me na yɛ wo ho kɔ. Ɔsɛ Kwame ti ɔne ne bɛhwɛ deɛ ɛkɔ so. Awaleɛ deɛ ɛnyɛ force. Wo ne no awo a, hwɛ no ɔwie ne school a, woate wo nsa firi woahwɛ wo ba. Na nyɛ saa a, mo ho ntɔ mo o. Ɛyɛ duabɔ o, anaa monim sɛ ɔbaa su gu so sei petee mu kora ne ɔno ɔkɔhyɛ baabi na ɔka sɛ ɔkasa a ɛnyɛ adwuma. But woyɛ adwuma, wotua, wohwɛ akwadaa no. Ba baabi a wode kɔfefa no, ɛmfa nkɔ hɔ. Ɛyɛ ɔno na ɛma no faa hɔ. Eti sɛ ɔka ne ha a, mese mate. Ɛdeɛ te ase madam atwam lɔdu sɛn gu fon ne so. Lɔdu wo sɛn de ma na ayɛ de a adansedie no wɔ wo fon so ɔdo kɔ baabi a se de se me sɛn de sika ɛna wɔ hɔ yi na obi ahu sɛ wohwɛ wo ba agyea mo ne nyame nkɔ wate yo yo ɛde asɛm nyɛ na mo sɛ ɔma kɔ kasa 30 million no. Dabi, ɛka no, me papa ketewa mu na ɛte sika no so bae. Me papa ketewa mu sɛ ɔma ka no bɔkɔɔ na ɔnte aseɛ. Sɛ ɛka ɔmo a, ɛka. Deɛ ɛbɛma ne papa mu, meba o, meba, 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 asɛm no ka yɛaka awie. Saa sika no, ɛna ne papa no ka kyerɛɛ me sɛ, mennim sika no baabi ɛfiri, 70 million ɛfiri baeɛ, because ɛka biara metua maa mo. By na papa no. Tie, Ɔsɛe Kwame, Maame. ɛ ɛdansedi a ɛkyerɛ 70 million no ɔmo nkɔfa mmra. Mo. Receipt korɔ no ɔmo de ba a, yɛbɛgyina w'akyi na woatua. Yɛntua sika hunu saa. Mate. Hospital na ɔtuatua, ɛyɛ dɛn a ɔgyegye gu so. Male. Sɛ wɔ ho nneɛma. Me maame. Agye ayi nso wobɛha adwen. Ae. Wo ne wo maame no mo ha Wopɛ adwen. saa? Sister, Gya deɛ mawie, ɔkyerɛkyerɛ no. why? Wate? Mpakyɛ meda ase. Yo, Gya deɛ ɔkyerɛkyerɛ no. Abigye frɛ boy Ɔnhwɛ baako wo. ne bra. Maame ka ayi wɔ yi. Evidence wɔ yi. Obi nya ne mo ba bɛyɛ yi pɛ ne yɛpɛ sɛ yɛde wo twa bɛ. Kɔgye receipt bra ne yɛnyi wo sika ma Lady wo. Nyame nhyira wo. Bakyɛ bɛtena ase wayɛ. Boy ne gyae a ɔne no agyae no, ɛno ho yaw. Ho ani. Ah, ntira. Abusuafoɔ ɛno a kɛse a yɛdiiɛ ɛfa Qnet girl no ho no, momfa video no nto so ma yɛn na ɛnɛ saa abaayewa no nsɛm no yɛ pii. Paawuli, paakyɛw Qnet girl no. Aha, abaayewa yi na ɛndra ɔde asɛm bɛdaa yɛn sɛ ɔkɔhyia aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Yima. Na abortion abeba mu ama nsɛm bebree ama doctor sɛ na wode asɛe nti no yɛn compensate no. Nea ɛfiri ayima yi no na wotumi sɛ wɔn agyegye no adi papa. Nti ɛnora sɛdeɛ me meyɛ m'adeɛ no menya me nneɛma ba kwa yɛbɛtu anamɔ akɔhwɛ. Nti yɛkɔɔ nurse care deɛ di kan na nyinsɛn bi wɔ hɔ mpo ɛna abortion aba deɛ di kan ɔboa. Yie. Nyinsɛn biara di baabiara a ɔnyem yɛ koraa na yɛyɛ abortion. Ɛno ne adeɛ ɛdi kan. Na kyerɛ sɛ na ɔnyem koraa ɛna ɛno ɛda hɔ. Na mmom no infection te sɛ ɔda akua nom ne yadeɛ nketenkete a ɛma nna mu yadeɛ deɛ ɔno a because ɛno ɔmo yɛ sɛ ɔmo kɔ take swap koraa wɔ n'ase no ɔnwaree ti nya deɛ a nneɛma ɛwɔ hɔ no yɛbɛtumi akɔhwɛ. Enti no Wɔbisa no nso a, kyerɛ sɛ ɔntumi nkyerɛ asɛm papa bi a ɛkyerɛ sɛ ne ha ne ha na ɔyare. Enti ɛyɛ adwuma hyehyɛ na wɔhyehyɛ maa boy yi. Nti yɛn deɛ yɛkɔpɛɛ baabi ma no dae sɛ anɔpa yi, hotel hɔ no, yɛsɛ ahomakye tuu na ɔdwane bae. Enti abaayewa wei ɔyɛ korɔmfoɔ. Ghanafoɔ a mohyɛ yɛn, ɔyɛ korɔmfoɔ, Qnet ni girl ɛna wɔkyekyere asoɔ David ɛmaa ɔweɛ yi a ɔno abɛtena m'anim yi. Sɛ mo deɛ mo se mote mo yerenom ho a mompɛ. Ansa ɔte TV so nso dasta sɛ okom sɛ deɛ ɔdi mate. Fa sɛn hɔ nyi na me musa wo. Krakye, abaayewa no ɛyɛ dɛ ɛ wokɔ hyia no wɛn? Na mo te he? Efie bɛn mu? Eastern Region Asamankɛse. Te hɔ na wohyia no. Ei, eti wohwɛ a sika sɛn paa na wɔagye afiri wo ho? Wɔagye bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Ti wa wosi wobɛka abɔ mu a sika sɛn na wɔagye afiri hɔ? Hwan? Agye ano. Ei, akwadaa yi agye yi nso wɔ hɔ. Wɔsi wɔatwa ahwe. Ah, wɔatwa ahwe, wɔmfa no nkɔ dɔkta. Ei, mesi mɛmu agye ano gyina hɔ na ɔkeka ɔkeka wɔsi a wɔsi wɔatwa ahwe. Wɔatwa ahwe, wɔmfa no nkɔ hospital. Si ama no 5 million. Dɔkta ntɔ aduro, ntɔ aduro ma ne nom. Na ne ho ne sika no afiri agu. Mo nsesa ɛma ne kun no yɛ a wɔde ama no. Ɛɛ mo nyimi sika ma me. Hɛ wosi sika bɛyɛ 800 million kɔ dii wɔn hɔ. Mepatwɔ Paul mu fa Ghana n'anim nnompe no nto ne kun yi nkyɛn. Qnet ni abaayewa. Ɔho adwuma a wɔahyehyɛ ama wo. Enti deɛ ɛwɔ mu nie, na wɔnyem. Enti sɛ nnɛ no yɛbɛfrɛ wo sɛ wɔnyem sika a, yɛkora yɛpɛ no akye no. Obi a ɔbɛhu gay wei bi ɔmoma yɛnkye no. Ɔyɛ korɔmfoɔ, ɔyɛ criminal. Ɛna wohwɛ a wɔn de black, enti na wɔn frɛ wo sɛ doctor firi South Africa aba no, nti na wo na wogye di. Ɛgya woyɛ otooche papa, na wogye di. Na yɛte fie nti ɔno kɔɔ sukuu mu na ɔno kaa sɛ wafra yafuru saa no, me bisaa no sɛ ɔbɛwo na ɔse daabi wɔnwo na ɔbɛyi. Nti emu hɔ na ɔno de firi sukuu mu hɔ. Nti ɔno de firi sukuu mu hɔ me manhu no biom kɔpem sɛ ɔmo se wakɔnya motor accident mogya etu no. Na me se mogya etu no na sɛ ɔmo hwɛ na ɛbɛha adwene na sɛ ɔso ɔbɛyi deɛ ɔmo nyi. Na ɛma ne nam so a kɔfaa saa adeɛ wei nyinaa bae. Eti ɔwɔ hɔ a na wafrɛ wo sɛ me yare? Ayɛ so ara naawɔtwe mmienu na wafrɛ sɛ ɔno nya ne ɔkasa sɛ ɔyare a wɔne wo kasaeɛ a bɛyɛ 5 minutes ta na ɔmo sɛ ɔkɔ coma nti coma no bɛyɛ 3 days 5 days na ɔnkasae nti na me nso me Na sika no ara na wode kɔ? ɔbɛnya ahoɔden. Wo ne wo yere na ti. Anso ayi apolisifoɔ haircut. Eti ɛsɛ saa asɛm yɛ ato yi ɛmu adesuadeɛ bɛɛ paa na wasua. Pɛ sɛ metie firi Koima. Mpatsɔ deɛ masua sɛ menyɛ nneɛma bi basabasa saa bio ma nkɔfa oyene bi ammerɛ me. Eti wo yere ate? Mpatsɔ daabi. Nnompe yi wo yere onim no ɔbaa yi kotodwe bɔ nkateɛ wei. Mpatsɔ a na onim no. Na onim sɛ wo mpra no no. Daabi. Na onim sɛ mo ne nna te fie. Mpatsɔ. Ɔbaa wo ne ne te fie. Difoɔ mo ntete wo nneɛmfa kɔɔ so nti na deɛ ɛwɔ hɔ no no eti wo yere report ɛna yɛde ma wakɔ yi why na wɔnyem ayɛ adanseɛ Ɛwɔ sɛ ɛwɔ sɛ ka wosɔre mmurimuri wo ho ɛma ma lady da n'aseɛ da n'aseɛ mmurimuri wo ho wata aseɛ wɔn deɛ wɔn wɔn boa waboa wo wɔn boa ma lady boa waboa wo. Sika na nso hey hospital sika na nso ti agyina ɔde 2000 ɛka ho. So wɔn boa waboa wo ne ma ne 2000 pɛ o de o mpɛ sika o pɛ nipa bu o ka wo keke 10,000. So mu ɛ. Because azaa ne kura ne o tuya sika kɛseɛ. Yi 2000 ma mi. Wata aseɛ yii ma lady nyame hyira wo wɔn ewiase so wɔn ewiase so wɔn sɛndi sika kɛseɛ sɛndi sika kɛseɛ na ma lady ɛnyɛ mi nwanwa wɔnyɛ mi nwanwa o. Asɛ wanim. Wia na sika no aba fam ara nti na. Bɔkɔɔ wadaworo ma. Ɛyɛ awerɛhosɛm o. Oh my lady. Guy wei no ɛnora yɛ ɔbɛtena yɛn kɔpɛnsɛti no. Yes. Korɔmfoɔ ɔbaafo. O kankan. Difo difo difo. Ayo. Difoɔ. My lady. Sisa wano sisa wano. Ɛyɛ aboro so. Wote TV so so ɔbaa deɛ dabi dabi dabi. Kafra. Ɛyɛ aboro so. Ɛyɛ aboro so. Kafra. Ɛyɛ aboro so. Kafra. Adɛn. Kafra. Ankɔ yi. Kafra. Nanso ne ho ahi my lady. Ankɔ yi baa ne ho ahi. Sɛ wotwa nipa nyinaa bɛ. Gye nyamanfoɔ sika saa. Gyegye aberanteɛ sika saa. Ɛnam sɛ sɛbe woyale a obenya abɛn amaneɛ nti wokan na ɔde aba because ɔsuro police. Nti ɔde bɛba. Gye 10,000, 60,000 ne ɔgye sika. Akora ketewa wɔtumi afa saa ɛpɔ wei ato w'adwene mu ɛde nam ewiase. Wonsuro nnome, wonsuro daakye, wonsuro abrabɔ. Ana ade nam na ɔsesa nkuku ɛna okaka ɛna gu so na ɔde nam. Mese Nyame a Nana Abrampɔ ɔbo abaayewa wei nkɛ nɛ kɔ bɛ da mu nkyɛ. Yo yɛda ase. Ne kwasɛm. Bɛtena ase. Ka ɛnɛ na ne nhyehyɛeɛ mu nyinaa ne sɛ nka ɔbɛda mu. Sɛ nnora ne nkurɔfoɔ frɛfrɛ sɛ wɔn nim no wayɛ wɔn kill net. Na woyi ma na wonim sɛ bra girl no kill net na ɔyɛ. Mpakyɛ me na menim sɛ ɛyɛ saa adwuma no a ɛsan sɛ ɔno kaa sɛ wayɛ abortion ɔnkɔ sukuu meka yɛn saa da sɛ sɛ ɔbɛsua adwuma a anaa sɛ table cross bi kra ɔma me mpɛ ma no na ɔno nso ɔmfa mmɔ ne bra sɛ ɛbɛyɛ ɔmo ɔne ɔmo kɔ sukuu bɛwie sukuu no na anka ɔno nso anya Anya biribi a ɔyɛ. Ɛna ɔno sɛ nurse ni bi a ɔne ne nam sɛ Saa mmaayewa Priscilla ne ho a Rachelavo no, wɔn na ɔne wɔn yɛ saa nkwaseasɛm no. Ɔmo ne nua bi yɛ saa adwuma bi nya sika nti ne nua no kɔyɛ ɛna ɔma me gye dan ɛmaa no nti ɛdan menim baabi a dan no wɔ. Wo yere yɛ dɛn adwuma? Paatwɔ me yere yɛ tailor ni. Oh! Tailor ni. Atua 800 wei atumi agye wo 800 million ɔnso wantumi amfa anyɛ adeɛ biara. Wa wa ɛno ti na wɔbrɛ no. Na wɔbɛfɔn akyɛn sei abaayewa wei. Wohwɛ sika wei no nka ɔbaa bɛgye no ɔde akotua ne dan ka. Sɛ ne rent no ɛso ɛna abu abɔ no. Ɔnyem na wɔnyem koraa. Eti deɛ ɛwɔ hɔ no abrampa woto tew tew ne yɛnkɔ ahoma no so na deɛ tiefoɔ yɛnka no ntie bi. My lady, medase pii. Berɛ a Yima a ɔte ha yi, my lady, this yɛde wei di ne. Mɛdi kan abisa sɛ wo yere shop no woayɛ no sɛn na ama no nhwehwɛ wɔ anim woapenti mu kama mfidie no te sɛn ɛyɛ deɛ ɔnwan ne nsa hwɛ ɔsɛ hwinhwim adeɛ kɔ sorosoro wakɔto sika 800 million ato aguo momfa sɛbe momfa deɛ sɛbe asɛm ba ne yɛfrɛ wo wɔ ho a ɛnkɔyɛ animguaseɛ. Sɛ akora yi asɛm ba yɛ a yɛfrɛ wɔn sɛ wafɛreɛ. Wɔn nso w'ani awu o. W'ani awu sen nnipa bi awiase. Seesei nso wo yere ahu sɛ awuraa yi na na ne twe mpena ne ne te fie no. Ɔmo yɛ adeɛ a monyɛ adeɛ a wo yere fa ɔba a ɔbɛkyɛn wo yere. Agya ɔbɛyɛ ɔkyɛn ne yere. Agya wo na me no bisa wo. Ɔ ɔnkyɛn no. Enti ka fa deɛ sɛbe wo deɛ wo nso wobɛfa wo yere akyi. Fa deɛ wo yere hu no a anka ɔbɛtu kyɛ na wasɛlto me kunu w'ani so adeɛ fɛ na wakɔfa wei. Ana me yare, ana me nyem, ana yɛde doctor firi South Africa, ana sei ana wɔgye wo sika, ana 100 na my lady. Sɛ papa ɔno wohwɛ a ɔ sɛ ɔman ne ayi company a menim. Nti sika deɛ ɛm sɛ bi si n'ataa so. Ɔbaa yi a watwe otofista yi sɛ sika nko na ɛhɛ ne bɔtɔ to na ne nika ne kɔ fam. Oh agya gyae! Na nika a watwe otofista sika nhyɛ mu anka bɛkɔ fam. Nti panin mɛsrɛ wo, wonya akwadaa dwene wɔ tiri ho. Nti w'ani afi kakra. Saa nkwaseasɛm a ɛnyɛ bi biom. Ɛnni nsɛm hunu wei bi biom. Saa akwadaa wei deɛ ɔda TV so ɛne saa mmaayaa yi mmienu hɛ. Wopɛ koraa kɔduru kuro no mu a, fa krataa yi kɔ police station. Kɔyɛ case ni ɛnkye ɛ wɔn nyinaa. Kɔyɛ case ni ɛnkyere Priscilla ne wɔn a wɔn aka sɛ wɔn yɛ nɛɛsefoɔ. My lady wɔn nyɛ nɛɛsefoɔ biara. Nkwaseasɛm yi yɛate bi ate bi ate bi ana kaa bɔ obi ana sei ana fa sei bra ana.